Kwakwaben wonu ankasa efia wotimuo wakotwaja atuma sambre ya yekasei womo ha dan ni bebre wo fie ho eniama bebre nu ana ahye japade asei wode ne ho akamura besi naniesi wasemi muo ya de besum ye free Krobea ane de ani echirem e wo third junction na eja hihie wei enye fie ane nye dwa na mum ka de si echire ye de besum na ya baba burambo ewo awrahosam a December bosumi ni mu esi wo ewo Angloga ewo Volta region ho na ebeto dwasama me bia ne etoba ya no ye de beza na aduru ho no adodo na adefre no nipa bonfo bi kwaje ne kra free ne nsam na abusuafo aba montena beka nsam bi abusuamu owrem papa ya de mu nsam ebrem ya beto aso ewo boko na efri October bosumi no afi etwa mu no ebesi na bokonju yo ene da soro ya kwada keto mfinshe dumiensa nipa bonfo bi ato ahye ne so wabu ni kom aka ho bi ama ato ananom e won se edo afofro bebre na aka ho na yatena si yakeka bomo ya yato din sekasia ya de ebremo yemfa emu aseda ne nyina da ema boafo awhso ya senema nsam ne yekenkan de mamo Youth Opportunity and Transformation in Africa YOTA samen kantro se bebia wo biada wani je ho so beba no matetewo na hospitality industry no benya bebia gira ye adwumade ane ho so bre na we no bibiada ye free ube wiase wanyansa no dwuma body krata certificate ni na da benya bi wo per housekeepers waiters waitresses afi receptionists cooks and afi security personnel wani je ho a wo de bra we no ubenya set aka ho uwi anyansa no dwuma hospitality field baby ada ubetumi ahye wakwa akwaye wadwuma mesra homani ni obetumi afreye emu hihye ya hodo biade ne watwa so e wo 0501 499 432 0501 499 432 anomodi ayanom no eye vital milk eye aduane ankasa oba Ghana wosum ye de vital milk bra ya yanom anom we yante mo ho asembo ne biada emfie duonu ne nianom we yemfa cafe biada nsusu omuo soya choco banana and strawberry ne nyinata ebi wo mu anya bi bobo no no mu a ebekoyie pade ama wo we calcium wo omega 3 6 and 9 ne nyina ahyemu ma se twomti na de be ka sa wo ma kwada aduane mpo ya fa bi ka ho esiesie nkwada no sa ye nkwada no eyie wo mu nyina aboa ya so yasene ebi ka ho na wo mo epegya yen perfect series ngoma no ewo adwaman so abusua ngoma we pebi ma abofra ne kenkan na ne tibo bill abofra bi wo no mo a okọ school na duru si abetwere so hwa na wayare by force isan se bibia ni tire mu a wo kwa akotwere abofra ni tie wo man so hwe ba na yade abo no pe ngoma ni bi ma abofra ne kenkan ngoma sua so na gye atum na ka de ne stamp aboso wo kenkan a ne di nim ho sem no ekonkan efri KG1 kozi JHS ngoma ni nyina bi wadwaman so kopa bi ma abofra no mfra se kenkan na so hwe bi obegina ni mu no wo bedi sunkunim wo mo set term exams na fe mock examination ahodo nyina nti wo yowofo anase suku biara mo betimi akono makoto kesa akogyense misai bi e de abeso mofra na hwansa na won so hwebra duru kuma se putu oja wo ben station honom dan so my first stop so wo behun wonom e wo honom 0243299938 and 0540755465 wo fra wonom bejo so na de sefata bia no wone wonom aka na abusua we adwuma konya bi e na aba uyo chirechire ni ya wuti abobio physics chemistry wutimi chire mani pati ase a ene na wato edi we ya du tukwan akọ US abrochimani mo na akọ chira de $, pa area gubo to mama nyoma konkan sanson na Romania kwanya aba we construction workers ahodo plumbers welders electricians ni nyina wotenka na wa ma ho aye ha ahoma me de betu joy wa frenchire mo ahodo bi esefata no na waje ebebo ama nyoma konkan 0244 213 187 and 0276 221 939 the chat to 0273 635 765 0273 635 765 yani ayasomu wie eye mienu midin mame adwa nyanta tando mini abrewaba kofichu masi afika siebo no emu ensam eni Asem Beba Dabi na asem no enyaba ye free asede ne de mo ekopiem ewo Tech Junction honom eben Kwame Nkrumah suapon no na afi ya hyase de
Yɛ da sɔre bia yɛ ti asɛm foforɔ edwa anase eja anto edwa mu a na to obi fie eja hyehye na ɛna ɛkɔ so na ɛno na aka hu bi na no pɛ sɔre yei Ted Johnson we Opel Astra yehu ya ne sɛ eja dam Oba Otek 102.9 Facebook page ni so a video ni da so enya asɛm ketewa kora we no ka no yɛntimi mfa nyɛ hwee na yɛ bio obi wɔ hɔ no ma hyɛ otimi twitwa de aka ne de yɛ ko port na agya watene kakra na wohwɛ video yɛ da TV so di a ahye condemn to grabu na nipa wɔ no wɔyɛ dansini yɛ wɔde nani kroto awisi ya ne hwene tia santamo ehunu de course wɔ no wɔto yɛn kra sɛ yi anopaya delibe 9 o'clock pepe na yɛte yɛwɔ taxi rank yɛ adwuma atɛ hu sɛ taxi driver bi abɛpake wɔ nana ɔte kaa ni mu nti wɔte mu din de hu ya no sɛ ɔyɛ fɛkyerɛ wɔ ne kaa ni mu a afei deɛ te ya ne pɛw pɛ na egya na tie gu kaa no fam na taxi foɔ no mo hɔ no mo yɛ ade obi ayi ne fire extinguisher na mo de kɔɔ mu mia gu so mia fe hu ya sɛ driver na si obi bonnet na ogya da kaa ni mu ya yebia nti station panyi ba ko executive ba ko di mi katolika ana wu attack campus wo ana ko bo fire service for bi amani ba ko ti do mo ba na car kese ni bi nka mo a ana ba mo de fire extinguisher na ba e ana mo be ni egu mu a na afi dia duro no na sa ajinsam wo ya de hwe enyi ti car gu so sia ni petwa ho sia gbogbo we kwa ntimi kwa nko ho about it be 10-15 minutes ni hu say omo so frɛ omo ecolis ni bi na omo de car omo car kɛse ne ba bet for chom bedu ye ne say car no car na sie wi na ade a ɛyɛ ni car ma ija no car de asai de na so de e ma ye ni car pa te say refa say nyame ye de ho fofin say ba bi a car ni sie no na cars private cars university company for no omo paki private cars ni nyina ho na car ni si hu pɛnti ba kokora de eja ni so mu ankasa eja so ba ku na mu bet boys ne ya de omo wure eja ni mu kɔ hwe car no to hwe ne to car hwe ne nya ne ja de damu a esisa no mo hwe ya ba fire for no so ba no omo so be gina sa cars no afei na de yesi no kwa de no mo ja de yesi no ko mo di ensuo kakra be nya di gu cars na sis one ho sa be mo be protect cars no ndo foti car no de ase kora de mum car sisi ho no de ba kokora ni ho a ho car no de ase kora eni a yetie yi eye ata Boaten Emmanuel ono eye dansini ya ohunu de ekoso nyina na ni nyina chi no Steven Amankwa ya car no eye ne dia no woni yensantweni Bismarck apia kubi papilo no ebon komo o kire se ne nam support ma eja no ebaaye okay me ye adwuma wa South market na fa drop ya na pay the about check ti me baaye no ma ko yi load no kwa wi me be fun account check station hona ana me hu se me ka mi ja na dum e ja no dum ye no me ko hwe na cha se me ta me bet na ate e ta me bet na ate no na do afọ na o tech jans so na bo me pia de ko si nchen ti ma to bet ni bi di atoma wie me mu buka na kwa me ka se me yebuo bi de to ka na ti enti me gina no me ko yibo na to de ato bi bia me yiye enti me hu ya se ka na catch fire ana me ye fast ana me bio ka ne bonnet me bio so na se e na so dada ni jana bo farm so te bo farm so sa no na se jana ese ti ado for ho no kra na bo ame na car private cars a park ho na yin hu bia driver e jana so eba ai betumi ato bi ka mu ahye na ado for ni bi de nduane ade e de hye car na ase e push na ba center ho nti mo na yi yo mo fire extinguisher e de ba se o mu bedum no mi bie bonnet no so na chese jana sonte bofa me so hyehye ne na kakaka no mo ebi mu so afre fire service nti edu ba bi na agi ensem yenye ntumi ndum ne biem nti private cars na ho na yesen so de go ho se na be ya heat na e kan no entom na anchana fire for ne ba yo mo be bidum ne kora what ya ne ho no yes be a fort to be a medena na bibi say fort to be ni me na medema ade nam bet na atekeke ma to awia me move kana akate fire minni me ade ko akate fire ejada kan musa asekura to the stand na yenya mu hwe anti say
fire for no ha almost so man o ma be jema no asem nya dey say yako police station na me ko case sanya sin eni ayetie yi Steven Amankwa oshankani eni ne ka ahye dwurugbe wo Tech Junction no ane ene no bonkomu yi na yɛmfrɛ wemu na yɛnkɔpiemu ɛwɔ ahenema kɔkɔben ɛne asantase kwan tempɔn ne so a ara wosɛm afiri hɔ ɛba ɛne sɛ ɛkrakye bi a ne yɛdi adodoɔ na papa emfie no aduonum enum 25 years ɛne wanya amaneɛ no ɛkyerɛ sɛ ɛdan a wɔtim ɛyɛ abansoro yi a ɛtoa so yɛ bia ɛna adwa wɔne na busua wɔm na wobi nim die ba ya wɔne nua bɛma panyini enya kasakasa eni enyi na papa bufu ya sawo ɛdan ne atim no metwa gyatum na sɛ na de wura fi ne ho sɛ dan no wɔmutimu no enkrofo ha bio sɛ dan yo na ne nua no ɔsane ye firi soro hɔ kora eni akasakasa ne nti wo pie firi fie hɔ wɔbaaya papa de ɔsia yɛ ma ɛdan yɛ da TV so yi wɔde gyatum 8 rooms ne de was ni nyina dwere be wabra fire fuo eba ho behwe ye de na se 80 no wo mo renti o mo de ho beka de 8 bedrooms ni nyina da ja dem papa hye na sabre ya ka sai fiti bra wodi anyamra sam ne besi sabre de aposifu ate wo mo ho agum ahene makokoben yali ebehu papa na nyamra sam a wono akasa fia wo mo timwo ya wo mo di bia ma brente wa hye ni nyina dama wo mo ma brente mpo no wo mo di ahye no ya tumi atwe na so bisasa ade wa dwene no bibi ya ba ho ana na wonu nua ba ma panyine tefie na problem aba ene mehyefie bibi anya na wa hye fie no mankrofo japade ahye dia posifo hwe papa so adwane na wabra mani boni kwame ageni bote ekopie mu ho no wabo ne homoden ni adehye bi ya watempasua ne so wo tifie ho bia wo hu de si ye ya bonkomo abusua emu akwaye ya papa na so posifo chese hwehwe mu a wasami mu de efekura no wahyase na de si ye pote pa no mumientie ensem a wonmo wo ho bie wode to yanim amesi opposite way yes me koto aduro ho turu ho na hu se ni nua panyin no ahye boxer abegina gate na me fro me na so me tare me tina wo se me mama na me firi ho na me ba no se ni nua no e breaking down no obuni dan ni timi ro timi se me wa me fro soro ho no so sani from nua no me se ade na no nua no konto kwa breaking down wa je se mo busia se na me from anu to kan sa na me so okay we mati na me fro soro na me say sani from no yes wo de ni nua panyin ka kire me say oso obesi fie no so wo kan kra so obesi fie no kra na oso twagya to dan no mi say agro no odi afie gyanim ho say bi ho say wusie kumo animu ha wusie basi na mi dimika ko lade o neighbor na mi dimika na mi ko frɛ no say atu fie no hesh o dimika ono so pie ti ani 1 minute kra e bi wusie aso nkyɛnse ni mu a hesh nti wuti asɛm nsi na fire ne de echeka kombedu na ahye wi ombedu ne de na nema na ahye wi because jano so mu na ni ayikura dutu side no tuso de ade a eye ayipa petrol bi na so nye kekebi iso planning so ya ade no pujo se ne be bi owura ho na odi so mu a ehyi ya ni seconds it is be petrol the suspect say endra ena no person ejanish wa ha because na e ofie enumere mu ho no around be 8 mu ho no ena ye braba kwa ye ne tifi ha be frem no ka kire me say adenti na ya so gas esi so saa na say ye so gas esi so nto no be check wo inside the my till later ena say ka say bon mu pie meti nti pie na ka say tifi ha no mu say nyina na ye sorry na ye dwane ne ko say sister bi edem wa ha ti ko share wa na dwane na ye bedai tano pare say ye o me wo third floor nti mo ho na mba na me nua ketwa ye na ne tene frame no say sister ntokwa bese ntokwa sifia ha na me say hwan na ekuntim behwe mpon na ye say me ba ye ne nwusie agifia ha no say nyina nwusie agifia ha no say nyina ba bia ye nwusie ene say ene de some na esi nti wa me fa me ma no ne me nua munya na ye de dwane ne gya ye bibia wo ti be bidma bonton anche ne hu say jana tomu tatatata eshi na eze nti ye mu ne say efia ha for omo ye mienu efie
Fira for my mom, you know. When you knew last time, so the second one in Yana, my mujja to Nyanma, ye betchino, no message, Anna. See, our hand will say, Anna. Ye appear a two Nyan sending me a once and Nyan catch a sign. Onyana, this a cabana soon, this a cabana soon, we're journeying to Johnny and catch and say, I will bet Shren Yansan to do crown of catching the milija to fear hand, St. Onyan, the noon of free say, or bois. You who say, Janet Dem Tatantan, not to say the Eternal. A fair fire service for or mother room almost a bay Jumapa and a minister. Can you more air the other side and say, they are kind and I don't buy. Omo had a mushroom be. I was here and ya quote ye ya this year beer. What ye hinamako being who ya who some will see ye. And ya quadabe more 25 years, papa near different work. 1 year penny, and ya meant to me once yakasa. A dad one would team a dine one would team one the biama rent no. One kasa se petro se ye gas what did jakwa kwatuma dan kraben wo twede ni nyina da ashi enya yembu di chi na yemfiri mantam yimu na yemfamu nkopiem wo bono mantam no emu na sebre kasa wanchi Methodist Hospital wonom ene wanchi environmental health unit no akabom na wo de krata ya babonten ya wo kire se enei wo bepie mu wanchi Methodist Hospital honom a asu kwakye ada ka ya wonom ede enipa wawuo egumu no sebre kasa yi ade hye makoma akon aduonu nwotwe 28 bi abedu wo makache bese mfinhia miensanie wabusuafo ma wayede obeye bia boamane abodahura enso bi ama eno na aka hu bia wono ba bonten kire se we yede etwato ya wo mo ebo sa dahuri se obi bia yira wo pena na se wontene nka waye bia na wuhu na kokobo etwato nie omo ye nhyehyeye na opepon bosumia ye womi ne da etwato no ede kro de wo mo be kansafo nyina bom na wasie omprekope enti sa wote nkra yi a ene wanchi Methodist Hospital emu mpanyimfo na ekasa yi sa wodi hye bi a wayira ya wo pe na kira kwan ba bi a wunhunu no ene wo mo meto kese na be kire ne omo ebedi adanse ekesa ampa wei eye unipa anase wei eye wodi hye ne anyini ma na fa ne ko ankoba ne sa de a nhyehyɛ ya mpanyimfo ede agu apono so eni yet waso dia na ye kwafra mantamum abusuafo December ne da na etoso aduonu enwotwe na ebeto dwase maame bia dodo na akopim mantam a wofra no dokas kokotete ene etwoba akase bia woye ewo anloga ho ya ne din ede de bezinti enkrofo ani maame pa twoba operator wobi ni mudi e ba ye December da na etoso aduonu nwotwe wo mu anu omo ne ye adwuma eba ya no nese ni window no ya bubu bibia edan ya no odemo ni nyina da ya bia pono no a wo mu hu se na bibi enkoyie wabra wo mu ebowura dembo do mu ko hu se ma mdo kasi ne honam nyina make ya wo msusu se enipa bonfuo bi na etoso ne so ebo edemu wa wo makwakwaje ne kra de afri ne nsam ase se wo mo ba be wi ade ana se wo mbe ye den no ma ba be je ayi twoba operator de base pa ya keka du anroga ho na abodin a akwada kra be kwa akwakere ma mi twoba sanse na duane na nusuo de papa asemi si ye ebesi sabre ya ye kasan aposifo from mantam dia baba to dwase emuhwemu no akwakwakoye enko besie so omo sere ha so omo wuri ha so omo sere ha no wo mo nyanwie ya ka wo bi ema ene abusia ba montene so dia kwakwadan sran kese a ene okofra mantam na abodi nkura kwada ya tete no ofra mantam wo behunu no gopo sababi asam ne kono abusia ne bonyo so enti we die wo mo ba besire no gopo wo mo mfa gongongongongon mokro ne hunyina nhia enka nkyere nkrofo a wo modi se nyamrasam ne se wo mama meda wono mo ho adidi a ene na abusua ne de asam na ba beda no bopo wo bi a wonim hu bi a e wo se no bopo atwe ni pa na so wo ma hwe se Ghana police asam no se de o beka no wo mo family no mo bonyo so enti ene wo mo dane de ma bosomfo a wo mo fra mantam panyina won na ti no bopo na so yehwo no won sha ase abusua na makwan na wo mo a wo mo gi o mo de hie firi wo mo nsam a besi ne asam na kwakwaye nko besi nyina da wo mo enya asam ne hwehwehwemu nananom nkasa na won nia no nananom enini sede wo mankasa epebia ewie
Yanyina no gopo nsemi so na ensama hodo aboabo no de bram sekase ni nyina da ene yemfansi samfo ofa John entry bosia kon labo enoba afia abwaje wasakode samwo eja sam gina mu nyina da yoma famude papilo kan wonu koya na bebo ye chidom ma ensam ne kenkan ede ema mo yenia ya kenkan ensami midi mame ajwa nyanta tando midi abrewaba Kofi Chumasi akra Obapa. So ya sign bi ho na as na conflicting issues. On say the nam pesa meka ne say. Enioma bi wo ho a Ghana ha. Senka ye de yamamre ene yamanne eye adwuma bibiri a. Ka boy ho. Nkenye ne ene o. Nkenye ne ene. Ene si ebiri. Adwoa se mi bie ma no na me ka kire o say me de wugya nyame a. Hwe ono ne tonsuo bo awia bo wiase yegidi nanso yese ofa ne bo a onto ne ntam but o de mame mo chema wan din se ye se minya pope adwea beba utrim ne se kai akwande agebe I am shishiaba enti ene anana de kye esese yegina so ne yekokodane enipa eto de bia wan kire ne de ye hye a unsuya nyansa enti to de bia so obi tetew obi haw na wo kire no de ahyibi sabe yenuanum sremfo yese sabe woni mesremeka o muadama mesremeka woni tani ya de no husu wusisi no na onte ase a o se ntafo de o monte ase mwase nanso wusisi no yes what ase wusisi no enti se to de bi na se sabe ye ntafo yi ye kire wani eden a wo be ka sentafo ye nye enso ye pa nemom ye ntena ho ma unsisi ye sa na sese ewiase na ayi wo mu no ewiase ni nyina ho picture no matwa akire o sese no wonso wa muso wa mu ko no bopo ese ya manfo ko no gopo obefa kira ko enche ye be kwa akoye live show from no gopo edi ama yetifo I see we will interesting go we will go there are a lot of things we need to know because nansan osofo kese bi eni no gopo kra ba benya asem ketwa ema emu ache opa ya kai enti enche ye ne management kasa we will go live ye be kwa ko hosti Asem Beba Dabi afi no gopo na sankran nyina ye de dwabrem ko ya adenti ne yentumi fa Asem Beba Dabi ko no gopo ye be ko it is possible we will go enti ye be ko mancha say no ne other technicians de ye be ko aba emozimo any Father Dusty no ne woni aka nyina de ye be ko very good enti we will go there and you ma bebre wo hono mo esese nipa te ase what you ase enipa bebre nim die na maye menua die na menua betumi di ayeme udi agro na wutie wonua se wiase na aye wono this year 2025 no fa chenim sa de we nipa mfa nto ni trim fa chenim this year 2025 fa che wo mu ne ye kakra bi enti hweye na wanfom wonua sa wo fom no a masa amanfo wono yoma wo ene ya me ne wo ka sei makohunu bibi ba mi ntumi nka nkyerɛ wo afidie so very good ye nyina ye mfa nsua nyansa emo aye ne ankase ya brabo wo ye ndada setena mu meme ye nkɔ ka obi na obi amfa wa ankɔ de ensese ode wo kɔ wo be ka sa ogidie ni hɔ enso na saa de no ekun kakra wo beti wani no na wie wo ye hu hwie nyi yankopon hu ye mmobo akra bibi wo wiase o bibi wo wiase ene me koka asem bi ansa na me be fidie so me amani feel like this men ka sentie obi da wo wiase unse asante mamu ye fre bibi nsenkyere ne e kasa se wonnim saa de na woni obi kasa menye nsenkyere ne e kasa ne bi obi wo ho a ani a ode behwe obi afiri ne soro akosi fom ukohia obi ne nipa a wonye obeto ade a eni ene ode beyewo enem koka asem bi na asem no yetena so for almost 4 hours non stop na asem ne maka
ti me ka kire omo se omo miensa mpini yachi yentu agina aha na ba bia aduru no aduru sre se yenko sre nyankopon se oma ensuo enwunu entongu so ti ye ba ye de to ha nyansa semu eni nipa nte ase the moment eni nipa nte ase no BBC eno nam se mintumi nka no afidie so enti this 2025 etiefo memfum wo bi enkase ntia wo bi wo de oni obi nya asem ade enipa ne ye no se wo bonyo so fansuo gina wanum kofie koda enda sam nam ko kan no masua de wo mo adwa meti heya me kasa se nya bibia ntie o sa woni obi ya ade wo de wo bonyo so no fansuo gina wanum kofie koda manipa no nko fache ni disi yemu fache ayira adafo ye de masi wakase ye bofam na se ya kasa Israel fo amakwan se northern Gaza Palestinian fo ni tumi wuram endi se ya kasa Palestinian fo ni pampempem na abodompem e wo barrier na chi asese wo mawuram e wo northern Gaza ni nyina ye Israel ene Gaza ceasefire e koso no enti yenso ye ni die kire die besi bia no mo betibi mo ma afidie na haya apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, malaria drona. Annie, say I'm sa, who bet ye the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he a coup malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixer, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not Plus Smokes, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say a tipaye, I fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 mono, 2 malaria and asakura. And yes, I dear Kuhu doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for a battle more manufo, and Quadawan in Field in Nunca. Our pharmacist in her bar shop. FDA, I did dreading crack to Yatu. Hey, Opani, Mashusha watch, sir. Perfect series books here. Oh, mammy, go to be mammy, man. Oh, Jajai. Abua wamo say what to make in kind kama. What cabro for? Wow. Now, when to walk ready, a Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ Perfect series. At 2 more dear. Jai, no dear name D4 and a chair woman Pia. Our crutch, nursery, any KG, books BAB, and our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, Nina. A free basic 1, equals basic 6 English every basic 1 equals junior high school ne ba ne combine so a owoni nyina bi English nom and maths nom me say books be any ho perfect series any bi na GS and naka enso am approval into obata bia nkoto be maneba and na say we de school bi kura betumi akotu akoton am students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a atufo nko putuoja station hwa enkran dance mine first stop any omamu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series your world's future is secured apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixer to malaria and asekura sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Muso me pini. Menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kra na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pom mudin wo hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. Ye de why Hepa Plus husband and they also we Hepa Plus wife na abua no Hepa Plus mixer my dear ready pa Pavi Plasmox and Hepa Plus nyina apem for about more manufo enu kwada we ni fie du mienu nka ho our pharmacist na herba shop atufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer mapobodra mapa FDG edweden krato ya odofo mami misa wasembio da bai na opa brese ukohwe onipadua mu sede onipadua na kwa na ho odin sitie obrabo osa
cholesterol anasa de dodo ewo mu o blood group o genotype so ye AA AS ana SC Sabre may comfort by Grace Medical Center the amount say enhwemu bia bramien chen ma yen hwemao ka cry de kwa de bampo ebra no ye de coffee tem kwese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hunentem ye timi asoa no by Grace Medical Center ewo Kumasi Bremai DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati. Quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yanbisa Peter o teka Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi aye me na senkam ise nyuma obia ni nyuma no doso nanso de odi amanipa no eno na wede ohweso edidigi otek nyame ma wonuma no enkoso openia wo pie dwuma no enkoso nyinkyere enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no wo ye madwuma wo mu nyina da papa mo won ahode ne anwode ne wo dia eni se ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma no wo dia asem ye wo so wo dia sene ya no tia tia to obrane mu hwibi pata ya kede na dia che na dia so bi ebi so wo mo so na ni asem wo ya dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan emu tuturo anso omo papa omo da subusua ye waduma na papa we die ne kense we kan sha ayi ni na asian kan bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi oteki mo wonyi nkire e man tumpon no mo tumpa abotre odo ensema ya no mo tika e putu sema yo ne na ya negrese wo mu gu ye ni ma nya sa no mo ka se e ma no mo ye 102.9 FM ye yo kataye na ya no mo papa nka wo mo the free sabre bro hwiri kopum bra odu obia be ko wodi baba betena se se de be ya on be sisi na bibia to ye no awade wa ho odin no tumi no ense wo ma nya kokudu enfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen ona wo train nipa ni sika ni free o yere phone so edigu wo phone so ana wo dis kan ye dey Medicare bet. What do you day? Medicare bet say be mbedi bi na mediatia hospital kana na medino. What do obadi sika na ye day? Medicare bet. Who di try bet? Aviator. Who go try lupri? Obi na edis kano asende wo yere say on function ma. Patron. Ena wo wa ko hunu atwende ago wo phone so. Me patron. Ena wo twego wo phone so wie no dis kan ye day. Medicare bet. Aviator. Who di ko try aviator? Me patron. Utri de sense. Na mi tunu 50 cedi. Enti utri ne dodo say. Ende ya kwa na tu. Eno net say. So utwa da mo na connect akrotis na kan scan mo. Asem Beba Dabi. Ti se wo boss wa ebi a 100 cedis na akokoduru na wa boss na wai. Nti sa one year alpre ni tu a atofoma na se wadiu. Na ada na ne ye ko no wo anyina wo ma no koi. Na me pedodo. O pedodo. Pachan. Entutri 50 na ye di wo ko no. Me fa so watri 100 cedi. Ni nyina ye di 150 ye di 200 ye di. Wanya itwie na wanfa ebi 1003 na aka na ma oba. Na me so be pesca de to hospital bill ntina ama me yasa. Me me say we betimi asisa 2,500 ni nyina. Me pachan. Aja na me shirawo. Amen. Me da obo dia. Ona boy asida tosumie no akoma mu mpanyimfo ne wa bagafo. De tosumie nsa ankoma tiefo no. Se me da tiefo no nso ase. Okay.
Asem fa akonya yeso aka kyerɛ me nuanom a mo ba ne sɛ sɛ wokɔ awale abisa kwa misa na sɛ wokɔ mu a Asem Beba Dabi wokɔ awale a bisa na yɛ nyi nkyerɛ wo sɛ woammisa nyame a na nyame anyi ankyerɛ wo sɛ ɔba wei ɛna yɛ wo dia na sɛ wohwɛ ne tu ne ne nofo na n'anim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi nti wɔ mo hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a ɔmmisa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa busum a wosum na ɔnyi nkyerɛ wo sɛ ɔba na wokɔ kɔwale no sɛ ni sɛ ɛyɛ ma wo fa anyɛ ma wa na wagyae Abraham ka kyerɛ n'akoa no sɛ ɔnkɔ hwehwɛ awere blɛ no ɛma ne ba Isaac no ɔbɔ mpae na ɔtumfo Nyankopɔn ɛkyerɛ no ɔba pa a ɔsɛ ɔware ma Isaac na Isaac anya ayere pa good timi da awurade ase yɛnso yɛda ase unim do ɔyɛ ka menyɛ ne hwee hama na ɔfaeɛ no nipa na ɔpata ɛsɛ gyagya baako nya wenya ogyina mfimfini nipa no yɛ sɛ ɔtwene ho na ɔsɛte ade mi nso ɔbɛtoa deɛ deɛ damagyi mani kɔ minim do timi yɛ ɔbɛsɛ ɔsɛ me life wɔ wiase kora mpo kyɛ sɛ bɛ ɔbaa bi ampɛ me ɔsɛ me kora mpo na afono me sɛ ogye me ne ntam no twe na obi te ne baa bi na sɛ ɔbaa bi bɛwɔ ame deɛ ɛna ɔbɛdam agyi me ɔbɛdi me dam saa mom na ɔpɛ sɛ ɔyɛ me pɛ sɛ ɔbɔ m'ani baako minim do timi yɛ nti ɔyɛ saa no a wɔntimi anto na mehu sɛ kɔɔto abɔ me bɛfa wo aso ntɛmu adamagyi me sisi yɛ ana meyɛ na mesɔɔ ne nsa na megye hama nti ne ɔmpɛ sɛ ɔbɛgyam nti meyɛ hama no sɛ gyem na hama no ano no ɛfaa ne nan anim ne kɔtɔdwe anim ɔn sɛ meyɛ ne sɛ gyem na faa ne kɔtɔdwe mehu yɛ ne sɛ ɔpagya ne skirt nsɛi na ne ha no awɔtere mekora meyɛ mhyee me sɛ ama wayɛ ama wapla wayɛ ama mapla because mentimi mpra ne sɛ da sɛ ayɔn sɛ mede hyehye no ɔn deɛ ntorɔ nko a Asem Beba Dabi
ɛna wia yi ɔdoma nkuma nyame ayɛyie ɛnka wo din ɛna wia yi ɔdoma nkuma nyame ɛnaaseɛ nkamfoɔ ɛne ntontom ɛne yɛde ma wo din kronkron no adɔfoɔ ne ade hyɛ awia yi yɛbɛma yɛn ho aha na yɛama yɛn ho yɛhyiahyia ɛnɛ ɛyɛ dwoada ɛnɛ yɛ bosom yɛdi kan wɔ afi mu dɛ ɛtɔ so aduonu nson yɛasan hyia bio yɛba bɛsom ne yɛde asɛm bɛba dabi dwumadie no ɛna ɛbɛsom dwumadie yi ɛna se yɛhyia a asɛm koro pɛ ne yɛka yɛse yɛde suadeɛ ɛbere koro na mu no yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ no nti na awie yi a yɛhyia nokorɛ momma yɛnse yɛn ho sɛ yɛba abɛsuadeɛ afei yɛbɛkyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛnɛ dwumadi a yɛdie yi sɛ woba Facebook ne so anaa woba YouTube ne so a dwumadie no ɛyɛ live na deɛ wobɛyɛ nie hwehwɛ Otech 102.9 FM hwehwɛ Otech 102.9 FM na wohwehwɛ na sɛ ohunu a wada ama ɛyɛ ahyɛ dwumadie yi ma wo nuanom nya bintie ma wo nuanom enya binhwɛ ɛbere koro na mu no wadwenkyerɛ bi a wowɔ no ɛna wie fatum ma yɛn yɛbɛkan no kama ɛwɔ afidikasie yi so ama obi ate wo nka ɛbere koro na mu no wobɛhyɛ oba Facebook ne so oba YouTube ne so a hyɛ ma wo nuanom nya bintie na wɔnom enya binso nhwɛ medin de Krobea nana Yaw Asante ɛna wia yi ɔgye aman nie ɛna wia yi apɛsɛmakana nanie ɛna wia yi Krobea jata mene mapamfo yɛhyia yɛba bɛsom sɛbe yɛbɛsom wɔ no ɛniɔma a sɛbe yɛnea yɛn ho yɛde yɛnam mu ɛwɔ abrabɔ mu ɛno ne haw no tie nyinaa yɛhwɛ yɛsiesie na yɛhunu kwampa a yɛbɛtumi ɛde afa so ɛna wie wadwenkyerɛ ho hia enti mema wo saa nɔmba yi ɛnɛ o voice note mɛbɔ ɛwɔ afidie so de ama wo deɛ hia ne sɛ wɔbɛm na ba ntam nkɔmɔ a yɛba abɛdie no adwene a wowɔ ɛde fa ho no wobɛyɛ ne voice note na wato ɛde ama ne yɛn namba ɛna wie yi wode o voice note bɛfa so na wode abrɛ me amamabɔ ɛwɔ afidie so yɛ wadwenkyerɛ no ɛyɛ 0536 222554 0536 222554 Asem Beba Dabi before number no ode wadwenkyerɛ ne fa so ma me a mɛbɔ ɛwɔ afidie so ama obi ate wo nka ɛnɛ yɛbɛda Be Love Radio fo ase sɛ woba Spain abukyima ni mu a ɛnɛ Be Love fo abɔ ade mu abiebiem yɛ adwumadie no ɛtwagu sɛ woba United Kingdom mu a yɛwɔ GN Radio wɔ hɔ yɛwɔ Patmac Radio wɔ hɔ yɛwɔ Abawa Radio ɛne yɛwɔ Amansan FM yɛwɔ Brainy Radio ɛne yɛwɔ Sahara Radio ne nyinaa nso ɛwɔ UK man mu ɔno mu nyinaa nso abɔ ade mu abiebiem dwumadie no ɛtwagu ɛwɔ so ɛnɛ yɛwɔ Kings Radio ɛne ne TV ɛno deɛ wɔ Paris France abukyima ni mu yɛwɔ Dache Hima Radio ɛno wɔ Denmark ɛne yɛwɔ Rakus FM ɛwɔ Belgium ɛna wie yɛwɔ Sky FM ɛwɔ Columbus Ohio United States of America abukyima ni mu ɔno mu nyinaa nso abɔ ade mu abiebiem dwumadie no ɛtwagu ɛwɔ so ɔbɔ ade akyia me akɔ aba ya eja akra ompom te sɛ yankopɔn adom akra me ho yɛ pa na nso so yankopɔn na da roma me nso me ho den yɛ de yankopɔn ase weekends yɛ bɔkɔ deɛ oh yankopɔn adom bere ne wo mu bere de ne bi wo mu oh sene ha hwidi utwam kwa ha sɛ kura afɛ ne yɛbɛwura mu mo hey sɛ January wei si enu ne de ɛtoa so saa de ayɛ ne ewura February ni mu a ɛto wɔn so ana ato ɔbɛn de ɛgya kwa me wɔn te sɛ nana ɔbɔ ade da worma ho ɔdin pa sa hyɛ wofo mpa no mpa ne nso de enye easy o because obolobofu ɔkɔso teateafo ɔkɔso ɛhɔ ne hɔ tietia ne atenten me nana sɛ hwifo ɔkɔso ayefo sɛ ɔkɔso wi nti mu ɔdin pa kapitani na ɔyɛ na me pena hwɛ
no nso ni asɛm no na sɛ bɛyɛ a wobɛhu na hyɛ wofoɔ mpa carpenter no ɛno ni asɛm no yɛbɛnya bi ahu ɛnkyɛ ko a wɔde bubɔ mu no yɛbɛnya bi ahu wei no wohwɛ a ɛyɛ tetigyira ntwene bia deɛ yɛde bɔɔ yesu asɛnnua mu no yɛfrɛ dua bi ɔtwe se ɛti wɔkura anyi odum ɔtwe se no ɔmode yɛ ɛyɛ dua a ɛdin wode ma carpentani so ɔmfa nyɛ adwuma a ɔmpɛ koraa ɛdin mate enti ɛna wiei adɔfoɔ yɛhyia na yɛba abɛsom ɛna wiei nkɔmmɔ a yɛba abɛdie yi asɛm bi ɛwɔ ɛna wiase mu ɛsɛ fata sɛ wo nipa a wotie me wotie bi ɛnɛ da yi na wode sua deɛ yɛwɔ adeɛ bi ɛwɔ wiase a yɛfrɛ no ɛbrɛ time saa adeɛ wei adɔfoɔ ne adehyeɛ ɛho hia ɛwɔ wia yi ase a yɛwɔ yi ɛbrɛ na ɛbrɛ ɛna kyerɛ wo nipa dasani nipa a ɛsɛ sɛ wohyia ɛwɔ abrabɔ ne mu ne nyinaa yɛ brɛ o nti ɛbrɛ bi bɛba wobɛhyia nipa asomasi saa nipa asomasi wei bɛba abɛkyerɛ wadeɛ wei ebi a ɛyɛ ebi a ɛnyɛ ne nyinaa no boa wo nipa ɛbrɛ bi bɛba wobɛhyia nipa asomasi bi kwane a saa nipa no de wo bɛfa so wɔ abrabɔ mu no wotumi saa sɛ onyankopɔn wɔ asase yi so koraa na wahyia no ɛyɛ brɛ ɛna ama wahyia saa nipa no ɛka abrabɔ ho yɛfrɛ biribi akoma akoma yi ɛda yɛn nipa yi yɛmu akoma no ɛka yɛn nipa ho sɛ wobɛ nipadua ni mu ɛne nneɔma a ɛte ase na wɔdɔma nkoma ɛyɛ ɔyɛ a yɛfrɛ no akoma brɛfoɔ ne sɛ nti ne sɛ adwuma a akoma yɛ ɛwɔ enipa yasetena mu ɛnyɛ asɛm ketewa sɛ akoma gyae adwuma yɛ ɛni tɛtɛ koro pɛ koraa wo saa nipa no wanhwɛ yi a wobɛkɔ na saa akoma koro yaa nso ɛna abrabom ɛkyerɛ yɛn ɛma yɛhunu wɔnom a yɛpɛ ɛwɔ yɛ abrabom makoma ka kyerɛ me medɔ wo mede makoma nyinaa ma wo nipa wei metaa no te a wate makoma no sɛ wahu deɛ mepa kyerɛ no enti akoma no ɛna ɛkyerɛ wo nipa sɛ mepɛ nana korɔbea metaa nana korɔbea saa deɛ wei a nana korɔbea de yɛ me no deɛ ɛyɛ me dɛ ɛyɛ me fɛ akoma ne ho tɔ no adeɛ wei paa na nana korɔbea de me afa mu yi wate makoma yɛ a wonte saa asɛm no bi mansusu koraa da ɛno nti ɛneɛma a yɛnya broken heart wate aseɛ enti ɛbrɛ ɛkyerɛ wɔne a yɛhyia wɔ abrabɔ mu no na akoma nso kyerɛ wɔne a yɛpɛ sɛ ɔtena anaa ɔkɔ ɛwɔ abrabɔ mu nanso yɛfra deɛ bi suban ɛna kyerɛ saa nneɔma mmienu yɛ a maka yi deɛ ɛsɛ sɛ ɔtena saa akoma ɛma yɛhyia nipa no ɛbrɛ ɛma yɛhyia nipa akoma kyerɛ yɛn deɛ yɛpɛ ɛwɔ yɛn abrabɔ mu a yɛn suban ɛna kyerɛ sɛ ɔbɛtena anaasɛ ɔntena enti ɛnɛ ɛyɛ akyɛke usuban ate kyɛke usuban kyɛke usuban kyɛke na wo kyɛke a wobɛhu sɛ nipa bebree abakɔ nkɛnsɛ sɛ wɔnom kɔ nneɔma bi a wodaa na die usu ɛne ban no na nyɛ ɛna wia yi wɛkɔ nyɛ suban ɛyɛ a hallelujah sɛ nyɛ a sesa suban na ɛmoa wo ɔbɔ adeɛ Krobea asɛm nie piao monica sa piao akora yɛna nyame ase na yɛnkyia yɛtiefoɔ nyinaa na yɛna wɔnom a wɔn so yɛ adɔyɛ nso so wase mehu atade yɛhyɛ mi ya na mekae owura bi a wɔde bɛkyɛ yɛ ɔma yɛ nyinaa bi no ɔma azi deɛ wɔde owura fi ne din koraa ba wo deɛ wɔn a wɔn ma yɛ bie wɔn boa yɛ
eduru baabi a yenye boa manfo so yesu eduru baabi a na yesu ehiamoa titiri omo a omo boa ye omo so eso ya sene ma yetumi ko ye nim timi bobra na nyina yeda omo nyina ase anopai akra wasem a wo kan ya asem a emu oduru pa ebre nyankopon ahyehye ntesa atwede na se wo foro atwede se ne tie bia bia bi wo ho a wo se oduru ho ansa na so obetumi atwamu a wotwam ndi se duru bre bi na oni nipa bi hia na wo so mu na se wo ye wakoma so ade ma wo woye wakoma so ade ma wo a na se eye wo da ebre bi nso du na wo hia obi a wono nso so se wono de wono nso ebedi wo bone a eno nso so ya som efiri se kai se saa na emre ne tie onyankopɔn ahyehye ede ato no mama obi a se nyankopɔn ka se ene da yi a ye wa hai wo be hia obi amana ye wo papa wo ye dien ebeto ndi Krobea Asante kotoko se de ebeye wo ene de obenya no ensabaro da efiri se nyankopɔn ahyehye se ne obehia oboafo a ada wani nakora no obehia saa nso ne se obehia obi a wono nso obete wakoma anazo obepira wa ene nso wanya nwanwa baabi a obefa bia we wa kuhia na de ebehia bia no eya sususu na fa ya adisua na kai se eyemre nti ebre bi aba ene eda ebre bi bedu obehia eda bi nso a enwono unyane na onwumtufo bi nwom ose unyane na unyane chena nso a unyane dada dide ebesi o abrabom mu bia no yesu dwen ho bebrebe na som se e wo se ba na aba abase we na mede kan ode yi ho na wiei Evelyn ose nana ya Krobea Asante Evelyn ahonie. A very good afternoon to you and your crew. Yankopon Inshiramo. And George Asedu. Ose Accra, me wo United States of America. And then me mamu good morning from US. Onu abedu afo nyina na wi echiachiamo. Ni ebomo abaso ene mo adwumaden a mojo. And ye monitor show no live e wo YouTube ne so. Samuel Anani nie eno ose eyeda loud and clear. Accra kunsu kwadwo kromfo. A day without utekefem Asem Beba Dabi. Ete se sebe ade kora ncheme. Nana se minimu hia se yia. Monsemo a eya amoka no akora ye nije huo mudwumadie eye very fantastic. Nana Krobea more fire. Ene bosheba ene osi akora Krobea woni jata no. Ene wi emechiao bosheba nie. Ene wa wona na Krobea Jessica. Menana ewo dunya nkwanta na wie Jessica Krobea onana memwa hawate Yankopɔn nhyira wonso ewo ho ene the hag for KKN wabad was ya Krobea greetings from the hag ene wie ye kam ho ene mo adwuma pa ene adwumadene a mo bona na ba frifa ene was ya Krobea ene wie ye hwemo asuofia samanfo yenso ya badem ya ene wie ye tie mo ewo afidikasie yi so akra ya Krobea Asante Nyankopɔn on disappoint yenda wate 2025 yi yenya gidie ewo ni mu na yenya gidie a ade nyina nso bedi aboa yen na awie yie di amayen amankwa bosivnie na Krobea yenso ye tie o yeboa dina ewo Syria ena ose akra Krobea all the best ena awie Syria for yenso ye monitor show no ewo Syria mainumu Nyankopɔn enkamo ho ene mo adwuma pa monso moyo na naba afri fanso nie no ose akra Krobea ene yenso ye wa ha o na yedamo ase bread yemfa breni agro se wudi bre ho agro bedu Nyankopɔn ene yemboafo ena wie adofo ne ade hye ye ba besom ene meda midima for herbal clinic for ase kire se yedwumadi a ye die yi onom eta yechi meda Latus Enterprise for nso ase onom na se wo pa dansi ho ne yoma papa obenya amawo meda traditional Dr. Dawood meda onon nso ase papa yi ene oye aduro wura se yade bi abebo na oje ho enye a papa yi ena ebeboa wo na wetumi asa gina biu abapamo
your biggest online shop meda wono mo nso ase ade bia wo hia ade bia apese oto no ubenya bi ato e de free abapa mo Awurade fie Herbal Center traditional doctor amankwa papa ne nso eye nipa se sabre ya ye ka se yade bia bo awura wo na aje ho anyi a one papa no enkasa no mo awo 3P garlic mixture ne nso eye aduru Piwak Natural Health for ne diaba ono mo boa yempa afei sister spices 100% natural se wunya bi na se ode ye waduane a kama se ya Bolivia Enterprise so Future Life Smart Foods no diaba no adofo duane a ho de no ahyemu matonjom se wunya bi na se wudi a ebeboa wo the fearsome 3 Hepa Plus Pavi Plasmos ene sabre ya me ne wo kasei se wunya se no we bi na se obebo a eboa manipadua no gina yie afei Volta Drill Limited yansuo tunsuo se wo obi a wo hia nsuo wo fi a ye ne ebeboa ne etu papa ne dia mawo ena Fit Homeopathic Clinic se anyuma krie yi ene maboafo ene wie yi onomo ta yechi ebinom ka ho ebrepam meka won ho nsem na me dia kyerew ene J Max osi I greet you king of motivators na ya Krobea Asante I'm enjoying the show oba sewia yemfa wuni agro ene YouTube ne so ye nyina ya baso bi ene dey adofo ye ba besom na soma ye besom no oba de achi amensam wo ho hwese akwada ugina pieces ayo na suku a wo mu no JHS wo mu okay enti akwada no ono mu ewo JHS2 emu baako ena school mu mpna twen akwada no wakosi pieces ni no epe na no memini dai yesi akwada ni ba fie free school mu ba fie ada no waye din akwada nam ho obi akasa kura yi ho a wo mfi no wo ma akwada ya duane a woni ena ne maame ne papa ebusan se ewura de ne haw de oktumi kan ya ne se hwe ha me oba de hwe ha so aye sensen akwada ketua ya wakofa sekan na sebe wahwenya mianim efia wono motie papa bi fie wo ho ye no no de nipa nyama metena mu wo de sekan na ko wo misurumu obi bo pieces ni akwada no a ono a na we na ninu ya ketua ba ko hu se entiamu bi free sa papa ni fie ho se eji en wo ko bo ne papa amane wo mu dimrika ko memni da yo akora ne da ho emoje nwino no sa bre no na ne nsono no ebie pu aba bete baby o de wo ye no ano enani egwe ni pamre o yensom no mo tama akwada epe prage bi ena kukuru eni ayar sabia ya ni koduri ba mu adawroma wa amfana anko hallelujah ama dokotafo atumi agina akwada ne so agi akwada ne nkwa na ye busa akwada no bra na ni so tete no se die ne hawo entimu aya saade no a wakobo JHS2 akwada ne din se waba be se ne pe ya ono na one ne wo ho oko school mu fiada no wakwa akote se JHS ni 2 akwada no akwa akofa JHS2 ni enti akomate ene ode sekan ko wonade se ya ka sei adofo papa no ene maame no enso akọ JHS2 ni abrantie no fie di akoto ne maame ne papa nim se ne ete saade a eka wono mo abo ene di omugu so bo no papa no ene ne yere emra metua omo nso so omutue enye yie hey adofo adana banda fire for fire na wie yi ebreja ye ne ya daba yebedi sankomo yi nkwada ba na yehunu se edi epe ene odo ene nkwada pieces nkwada ahyase enya
to the extent say ye wo ye konse ye be hwe sa we abro so amfie dumiensa osa abro so osa onya mfie nsia na okọ school at 6 prices is 12-13 ho aba bia no don grow ni mad grow okay me wo awuraba kama bi e wo manim ha obapa we know target nti ben betumi kura do nzagu so na waje wa home bi akwaba eja papa o to say obade ado good ye frau say papa chom de fosinata pa ko sia mi sata o yamfantini papa chom piao ato atane de unya te atane de a ze wa mama kai pa ko sia mi sata yi nipa o ba bi ko odon soko yi e ba mfante fon so ma anya careful kra o se papa mris e ba ye na papa mris ti adwa so e na ba mu wu be fa ne ko ye ba ko sia mi sata nso ye ya o free adwa so a ye se wo koji mu se yi na ono nso mfante fon ma anya lucky say president ya ba nyina no ye wo bi mu a wo mo ti ase wo mo e ba akire kura bi ko bi te se papa mris mfantini ba ko sia misata mfantini momo na du mris momo no so ho bai so no so ye mfantini ana momo ne ho bai momo ne ho bai vice is ye mfantini sa obey j momo ne ho bai momo ne ho bai momo ne ho bai ene masa ye lock ba ko momo mpa ye ba no ofri he ne bai mawura papa mbacho mifi askwa ne bai askwa bacha sabo odin biem bacho mde fostinata askwa na ofri ana wote ho me bacho na ehwo ne nansan ya na me kwatena ho ofri mfanti Krobea so bacho mifi bomboa dogo gomwa dogo bacho ani baby nso wo ho sa me bacho ofi atamisi kuma na ukosa akuru nso nse ope wo ben meja ata gomwa dogo si o dogo park nso wa ho anambo wow gomwa dogo eju ba kuma si ye be me bacho me ma me na de me bai ma me no de me bai ne esha no sa ne misha nti ma me ne ye mba mienu mene mechiriba te chiri kwansa na obewo de toaso miensa na embele kakle muni ma mene bayali diabetes na ya nai omo mudi menimu no omo ya miensa omo yina afiri mu nti me na mbaye panyini ewo nti de koba ya ne se ma mene yele ya to 8 years nti na afi enyomo mo ya den kakala na ye prepare ya na ba mo wo ye den e ba fa ma me no ko ye wo kumase ya ma me ne de no ko ye kurum na mo ye na ye wa nzi e ba ko wo dogo ye mpachoni nzi ye de no ye sa na ye de ni shemu ho na ye ba twetwe ya na ye ko ye na e ko yi ma me se nti ye se ni we na ho kira bakaka na wa ye funa na me wo tama amene wonwu ote ase na wa yefuna na mewo nti ekosie ne ba na wo kira ba se ba asa no na me dan ta mo so aso na me ye den me de koto na me kwazie o asafo na me de koto mo enim se ni esi nti me pe bebi me ne nkode ya da nti me sra mo mbo ame nti me ka kira mo na mo ka kira me se sa de ame nkope dan ni bi nti me ye nhwa bebi am kokopa dan na amefo ka baba no school samu nti eba ha dwa me ma nsam kwa kopen table dan bi me kope na me be betua no omama am se membla na betua man na ya sha baba akoka se owo dan wa binchi store na e wa binchi no owo bi wo disade a se be ya nka me nkwaji store na mo me fa sika no me fa nkwa me fa nye adwuma na me fa nhwa ankwala no mo ka na me gitum na me kwatena binchi binchi ho ne ye de eno nso ye de mpacha store ni bia binchi store mpacha hani na okoje mpacha yam na meje
obi na de ma ma sole baba ko ene de ma ene sika na asore de ma se fa ko han dan no eno de oje se wo de koye adwuma me de ye adwuma na me de ahwe nkwara no boafo bi enu na me de ahwe nkwara no nti papa de ba ya nse me kwatena awo no me guso a me ye adwuma nkaka nkala o se na abaya wo nti uhu unua ofi kurofufu aba ha na ye nua no nti me ne boys no aye free na me guso a me ye madwuma nti akwara ye me bucket oba yale ye omoji ne to mboa na ebi efi bebia nti sika na kakra metia ye no omoji ne to na ya da we ya yakono e wo se me di sika no sa akwa na yale me gi akwa no nkwa na me di akwa no bifi e tama akwa no hoto no na sika ni nyina ye den asa wo minsem asoli sika na odi di dwa no me gi dwa no na asa mboa bia mfi bebi amba sa sika na nti ne sika na asa nti me ya madwin se obi a menimu na me ben no meka me hawa acha na wabo me kaka na masa me de pagya me ho na ma ye adwuma na menimu adwuma ya pa me ye adwuma a me chen ponko asa menimu se obi no na ma me so temu fika cha me se ma me fa mani nto ba ma so ti me ye me ho ye adwuma nti na me ton oblayo no na me bagya ye na me ba ye no ade na afeti me tipa nti me ntumi nye enso ade modu ewie bogiki gukura me ntumi mfom nti me bagya ye ya sa na me na me likoto oblani na blani ka kire me se wati obeboa me nyeska na me ya sa na me so me ya tad na na se 2000 ne kwa na me pe na me de twitwa me ho no ka se yo ta mo so ye na me ko ye se ofra me se magiska no bla no se me pada me ma me ho kwa mo ne me dansa na ogiska na ama me nti manye no anfa sika na ama me okọ ye no me ko ye no e no osese o se ogiska ba ma me a ti se me ma me ho kwa mo ogiska na ma me na me bisa na se me ka chen se won se me pe nti ade nti na ma ka asam a che na ade no e kwa wo na me ba fa so na wan kan chira me na me nya me ho ntase na me wo se me mbla maji ade na me ba ya asa enye adwuma nti fa osika nti ba ya asa no oni omo amene omo ye free na sa boy ni kan bi o ka kire obi a nti no we bisam nti na ye me den se masa ka asamfo da ya den e de ya kire obi na me to madwuma me to nti boy si omo mienu mesi wo monyoma aza me ni ebi ni ho nti se si awa beja adwuma wo ye wenchi usi amanfo ne oma usi boys mienu enso de ka ho aha nti e ba sa na ya den mesi wo monyoma na omo ka kire me se na me de to boys ba ko anim se me peska ye adwuma nti me se no oboya mbo bi a onfa mbo amene metua na ka na papa boy yes an no ka kire me se yo so wa me wa wia by 2 something na ofre me ko ya me ma me ho kwa no na me nda na me ka chense nti boni be pa na me de ayam de we ya me ni muti me si munyoma sika me si nyoma mo de ma me yesa akwa na mo de ma me nso ma fa mu se me nwan mo mbrema nti ade nti na mo ye me sa menye nti fa usika na boy ne ka chere yesa no boy na nka bibia me sole pie nti boy no sa boy na wa fa me ba no ne boy ne nam de enko no pe wa hwe wo no aha ne boy ne nam ne nyonko ba ko oka ho nyonko ba ko oka ho aha no na me wo hwa na ne so me ni ye free sa nti mo wa ne dako na me baba ba ka chere me se mama school no Adam ya fra na Adam se okwa kotua me book na okotokwa amamene master at school am so wakasa de yami ase de enko pew ene wa ye bibi no na danfo ne Adam no ena wo ba kwala a wogina sei bacho form 2 JHS2 abe ka kire o se Adam se obeto ni books aba no ma do akọ school ene ye de nti papa yes ano na me ka kire ne se na ne Adam wakasa me da ase nti me yes am ka kire ne se Priscilla Adam oto book ni ma okwa ma odi ko school kwa na me nye sika de bia wode be den wode be ko school no nti me so be ya nkatwa so na me nya me hu de we a matoto me yoma aye na
kame yeska na me start adwuma na waye den ma hwe mo akọ school no me kan me beti ase mpa cho 3 days time me hu asam a boy ne ka to me bani tirim me ba na ba ye na obebo m sobo me obi so ba na akọ school a me se me ma no mo nkọ school nti me ka pesela ade na boy ne ye no boni te ye chire me yin chen me na me wo boni te ye chire me peso se wa bla bo be se me school no ma nkọ bi me ma me papa wa mo afa ma nkọ nti me pese mo so ma bla bo be den e be sei nti kwa ma fasu bia menye sika amodomo be kọ no me guso a me fa nti nya abotere me nim asama papa me ba boys na ka to me boni ti mu da afi me ka bibia me ba no mfa sa atam no na bo ane me ba na da abla menyim Adam no ne me ba na da abla menyim na papa yesa na me hu ya me ka che Adam se Adam no ka so ba ma akwa no phone na me say phone de akwa no ndu ta mo yusu phone ten fa phone man boy ne ka cha me say the phone ba ma akwa no de a me pa no menye Adam no na me bufu ye na me ye dem ko ye ti me ko 3 days time me hu ye me ti wa na me hu say no ma ba ko frɛ me frɛ me a me ba na ekuta phone no me frɛ ya akwa na mfa na me frɛ Adam na me say Adam me na me de me ba me say mfa phone na ma akwa no obu me so de me phone ofun ama akwa no asa wumbu me papa ya ka say nsu obuwa Adam to me ho amodem ma ho kye yin aka kire me ye beefo be ye fi me so no me suban no ene ma bla abo na ya ewiwum sa no Adam no na me dia asem kwato abinchi wo penifo bi am kaka kire wo se me sere wo Adam me ba no jodi Adam de ye na mempe me pesa akwane ye da achepa enu ntina me ho kye yin na me tete me ba no nti omo kan che Adam se won fa me ba na ma me na me hia no udo nja me ba na ma me emfa mo ne de ode aye ne bi won ja ma satam na oba na kwa akotena Adam ne nchen ya na no kwatena ne nchen na wo mo na kwa no sole a ontene fie na okwa hen o sole a okwa Adam ho ye ni asem nti ya sa me ka kire ne se udo nfa kwa na ma me na mo ansa na maji akwa no me ni bi nti udo mo kwaya test se akwa no bi onyem anase boy no wo yale anase o man yale bia na mo fa me ba ma me eso Adam afen dimako oto mo papa oto me ho ankasa na me ka kire se Adam me na ma wo me ba na me pesa akwa na bla boba se adenti na fa me ba ma me a woni akwa ne te na woni ne da na wo yesu sa to me wo ka ho papa afia yesa ne pa me nsa mba ma me no baba akoma ka mu ti abo ewe abinchi wo me ni obia o me ni obia mi ana mti yi ni pa ofi wo me yi pa o di me chief wa yankopon kwa na ka o me ni obia eso ma je me bana wo so o ma je me bana wo so ada mi kwa sa mi sa oji akwa no di akwa na ko school mi bani school atare yi na go ada ma je me bana ti wa kwa mi bonu ko school me bana ko school o ma je me ma ti sa akwa na ko yi mo ko yi se na tu egu omo yi se na tu egu abula mi ni ene baba ma so mi na ni se mi ya ba ene wa fa me ba mi fa me ya ma o che ni so me bo mi ya me ba me ba na de mi ya no mi ni obi ya ma mi o papa mi ni o se ni bi o ko ya ba ene me so mi ya me ba mo ni ba mi mo ni ba mi o me kai fa ba fo me oh yeah bofo bi ni what to the master let's give you ni wa kwa ishe mechi na ni tobi wata da ya mi kwa ga koleka mi ne me benga ka ya fi ya wa ka fi mi de me ya de ti me ba me just say yo I've been over 60 years oh yeah oh yeah ni ba mi sa ka wo wa je me ba la wo so abla
abla me da me da yes ana me ti o me picture wa da wie yin jia mo yes ana me ti aje nye me da me no me si paso ana di achi me jesa me si paso ana di achi awochiro aji me awochiro bi aji me ba mo so awochiro na awochiro me pa awochiro me ya me bo mo je me baba me o eya me to na aja ba me ti me se me fa wo ma so me ko na me twa me ni na ma hwa kwa kitso yo tuwe dani na go me be ga cha me se mama me sra fa wo ma sa wo akwe so le na me de ahoma chechire dan na me ti mu no na me gina ho mu de ka me mus akwe ne ni ate eni ba no so mama me so wo so ye ni obia mama ye ni obia mama me so ye ku ate mama ye so ku wa na be show me be ka za na ba be bu Kauko. Nanu kama dia umasa ukola dia koma bla bla nuati. Mia ni buafo. Miswa bebe ukura mia ni tanu swa kwa na le cheme bete le cheme rano. Obi aje me bala mo so akwe me ne koba. Abincho mutie mi ombaka. Pesa mamini. Omubaka mi na kola ye kojale ye mienu. Ya konia ye mienu. Ya ye bia me ne be mienu. Omun na wa mo se awe de wa wafo. O wafa akola yen wo be ye wunua. Da me ne me bane ni boni o. Me ne me bane ni boni. Sa boy no wonti me hwe me bana me bana wo bia ya me ya de bia akwa ne me ye no atla me je yo me ya de bia me bana me ye no bi atla me je mo kan sam wegu na so me sika boy ne tetman no ya me de akwa na me bana fa me bana twi fo fla me da 2 months ni o me bana twi fo fla me da na ba jo me tete mo mi wati na me ni kama phobia mo mi ni obia o awochira ya mo mi na me ni kama phobia me sta wati me bana na me ya no me ya me bana ma kuma be to mi yo me ya me bana ma kuma be to mi yo me sta mo mi wai mo mi mo jinsio mano jiminsuo no ba akomano mo mano no jinsio afei na mo mani tissue sukakra suma wo ya wo nkofo Umwami ni papa umwami ni obia miana betie na maso mi jaso me ba yi mi picha wa ina yi mi picha nchira maso mi jaso mi ni obia me da me jisa na di achi asasa mi wo bia mka kama sta wa chira no umwami wati umwami mesra wo mi ne kama fo mwana me kama sta wa mi umwami wati me pa wo cho okay ne kama fo chechero re na jaiso eja kwa be chechire ne re mani jaiso ha kachire no off air men ka se kan no no mo mani tissue odia ma ntina se mo mani tissue je paper we de mo ate da jaiso jaiso fa tissue ne paper we nim na jaiso muntie ade ewom ye wo ade bi wo wiase ye frɛ ni hia ya papa ahokyere ya papa sɛ wo ho kyere wo a ɛtɔ de bi a ya na wasɛm ya na hwɛ o wo de amon hwɛ ade bi o wo hwɛ sa me na me de me ba me maame na de me abakum ase na me ma beka kum ase me maame akowu agyaye ɛna me de me ba ɛna me ti abinchi sabe ahokyire nti sɛ ne yɛhye na me ho kyere me nti
Bema the book. Ada me bam de ube ko school ni ma to books about. Majeno. Me Krobea me ti hai. Na me baba na wo bema. Nketuo beto. But you see, mami we yamfantini a waba Asante mam. Eno wabebo ne bra no wabewo. Ena ne ba benyini ato no. Ena anwonani bema ya wodo nso abetena Asante mam. Enti nka ye nyina ye ya hoho tu hoho te ne nyonko hoho ase. Te say boys to boys code. Say boys to boys code aba. Bema ne bema nko ba ho. Boys to boys. Oti ase. Na wo ye hoho anwonani. Mimi ye hoho mfantini. Eni ye nyina ade ye bre. Aba Asante mam se ye bebre. Mede me ba na aba na wo pe me ba kwan sei ne ye fa so je me ba. Ahokyera sem. Enie. Okay. Afi me nsu bio. Na nya akokoduro yi. Asem bia mebusa wa no. Na wiye yi ewo afidie so. Monye ne mfonyini before any sisi a je. O hwawura yi a otemanim ha yi a faneto so ima. Media me honya fe. Nyabotre manansa, nyabotre. Wu nyabotre mano. Onte mase. Odi ye. Faneto so je bag no. Mo amuwo Facebook ana YouTube TV de so no obetumi aba. Mo mra so na mo mehwe aba ye ya woda so yi. Awura mani nsan wadi fie sai. Pacho. Bra wanim. Pacho me 33 years. 33 years. Pacho ani. 33. Pacho ani. Obi aka kire oda se sisi wanyini sine wumfie. Obi aka bi akire oda. Pacho bin kan kire misa. Wo hwe wen kane no eni sisi ya eya etew sei. Pacho me hwe ekane ne sisi ya no ensesaye bebre abam. Ensesaye no ne de ensesaye. Pacho eni sei de koso na masesa masori efimidua so. Asori udua so. Pacho ani. Na nye sei na wotie. Pacho da bi. Enti oba ne ho adwendwen. Pacho ani. Ada so oba no oni wo nchen ye be ye den. Papa de ena mo am mitete papa me nya kwara no because me nya nse kwan ma bra no pa. Mama bia nka me mo ye me na matete akwa na bedu sa atam. Nti me nya me ba no. Ne papa we. Papa no wan krai. Onim de ekoso yi. Pacho de ekoso no papa ni nim de onim se de akoba ense papa no tama me hu no na meni ba me wo so na me ye yi no Priscilla de papa no Pacho aha uhu no me hu no o se me pa no wan kan cha me so wo yele le tama ne danfo na baka cha me se papa no wo yele te me amadun se me twa me hu no na yin se na ede aba nti me ka cha ne se o wo ye dia me ntumi nyine ntana na ye de twa aso nti ono so ka cha me se mo ye ntumi nyine ntana dia akwa no ade na on pedi owoku no Pacho da bi. Saade ndie ma ya na me ne mo nya adwen wo saade ne so kra na wen kan ne obi toso me ensa na enum ene de keken ka ho mo nso mo ya ena me mpadi owokunu me mpa saadwen ne de me ne mo nya adwen owokunu no obetumi ahwe wa wo problem ne sei de mu hia ye hwe asa ti owokunu obetumi ahwe wa wo problem ne sei oho bebre na ene mo ne hawa mu na mu nyina ye man made cause eno say wo se wo mpe no de a eno ye me madwen mesrewo wo se wo mpe no de a ene ye de ndi akwa no ya de obi fe akwa no onhwe no Pacho aha ene ye de nti ekoba asa no ye me ana ma twetwe akwa no ha ye besise ye fra no a ye fra na o ye fra mka se obapia screen ye ho a otumese bi omo sene a 50 cedi bi mo 100 cedi bi omo so a wo fra no krampa onfa na me de atete akwa na ebedumpa mti na se enti wa nana wa sha kwa na edi nwana ebedu sa tamwe nti ba 2024 ya esi 2024 ya muna ena
bosom ye di kana na obaye nti obaye na okache me say ojina vinya pi abinchi vinya pi wo na papa menya akole ikoye nti me do wa ohu akwana na yemu hye no first when I wash up prince am na bedu say why are deal na me say nyama ho den yankopon na abo mama hwa akwa papa me ka say obeyiska tam otunu bottom 2 million na oyima amena mankasa after 16 years. Yes. Mankasa na me jensa na me ne me ba no kofi. Ba me fa se ba ye wo mo ma akwan ya agasia na okacha me se me ma akwa na mbala. Na me se bra pia. Akwa no onim baby awo. Me so me nim baby awo te sa dia. Ma me nka akwa no ho. Na me fa akwa na mbala. Na me hwe baby a me nka se me fa akwa na ma. Papa ne se me meko bi pa de dia. Ohia me akwa no ohia. Na me se ohia me na ohia akwa no so bia. Na akwa na ohia de na me mfa na ma. Okay. Ti papa. Enti die sie o mo na manye. Onim se be ma bi agena boso. Okay. Afa miensa nhwe bio. Oba no be ka kire wo se. Obi so obeto book na ama no. Ama na tumi di akọ school. Afa die ebe ye den ene sesa ye e ma oba ni tukotna edem kro ne so. Papa de ekoba ye nyina no se. Tamo ka so oboto book na ama no. Nti me ye de me ka kire ne sa no. Ona omutwa so. Nti omutwa so no na me omutwa so sa na me so me yi mani menim se bibia nkoso bio. Nti da komo wane prince na ba ka kire me se mama edam se sa na school no a wo hwe me no. O hwe me na me nyina wa wale me na me se prince la menye metumia ahwe wonti ena me wo no. Nti edam no so ntumi mba manim ba ka dia no me so me de smoko ka kire ne se me abna me se menye na papa yes asam no kotoy nti kotoy me ma adwene kura nka me se omo wo bibi ye o nti akwa no ne ndi ye basesa ye asa boy no kwa obebe fie no akwa no ko school a onjiska wo me na mbisa na ofisko mbisa presla na se wonye school wonye ska wanyina onjiska ko na se mama edam omom ska na mse edam da na asama me ka kire wo no wa mana ya we o se wate na obafa me se na wo fa ase na sa tam no papa na edam no so ne makwakire ne master no oka onini okaka no oni makwakire ne se ne sister pani ne me nti no master ne ka kire me se edam bibia siwe kan no ho na se edam dwane na ofa bibi wakan mu a ye baba ba cheme megitum se menua ba ma nti ko ba sa no na ha me pa nti akwane ye ka me ka se bia na akwane yi ma no no ka chem se o edam oni ni njai me ye dem pa me fa asem no ko bibi onye edam njai da dia ma ye menye na me twe aba na me di si no so ene de aba ntoto no ho kakra nti na me yese akwane ni baba no so na ma gye ma kama de me de ma de ahye na me hu se boy ba kono edam na danfo no de nko obe peware wo no yes eni ga ba ko ye fa no ma me esi omo aka omutira bom nti me gye akwane ye maguwo na oye na adwen se obaje sare na me se nyama me fa ma se wese obu a wo so kwata wo de eno ano me bani nsem ncha bio nti nioma na wamfa nko nti ede makototo fofo you see o shantale fofo different uhu no me wa binchu na me hu no pa obenwu bia na o shantale fofo nti say watu afri abinchi se eni wo nti papa eni wo nti metu eni wo akotena he me se amete askwa ho nso ye wako han dai kios ma kwagine kwa mentu aka akoje kios entabo dai ana kios ankasa entabo dai papa mentu aka mpo sister no mashen ne this month ya ne wie ando ko ba me so se month ne so papa mentu aka ena metim because you ni wo mani ewu abinchi wo de we amene me ba ne ye no me de akwa no wo me ho asisa no mani ewu ni nyina ye edem nti ni nyina na ba sa no edem no maami esikro ene sa abrante na anko no be peware wo
na wamfa ho ama no nti wakɔhyɛ nadamfo akyi sɛ nadamfo no nwe wo ba no wakɔfrɛ wɔnom wɔ mpanyimfoɔ bi anim na ɛdeɛn na ebi ekusi ana wonkɔfrɛ wɔnom wɔ baabi papa ɛba saa no mede asɛm to mpanyimfoɔ nim adam no di nan sɛ ɔne me ba no ndae na hwan na ne te akwala no wɔte hwan nkyɛn seesei nti sɛ ɔsɛ ɔne me ba no ndae memeka sɛ mema hwɛ akwa ntina akwa no atu akɔtena maame esi wɔ no wofrɛ abenkyi sɛsi aso abenkyi adam ɔne me ba no da sɔre ɛsɛ adam sɛ ɔne me ba no da maame esi no ɔyɛ hwan maame esi no ɔyɛ mpapa wofa ase ɛne maame esi no ne maame esi no enti maame esi no agye wɔ ba no de na ma ɛdɛm agye no de na ma no because sɛ ne deɛ ne ba 14 o sɛ 13 wɔnyi sɛ mmiɛnsa wɔyi egu maame esi ne yi egu mba sɛ si akora ne san nyam nti maame esi deɛ asɛ ne deɛ ankɔ school nti ɔpɛ sɛ me so me deɛ ne sɛ nti wagye me ba na tena hɔ na ɛdɛm ɔbɛfa me ba ne ne kɔda ɛdɛm no ɔyɛ adwuma bɛn mepakyɛ ɔyɛ VIP mate ni ɔmo kɔ afrawo ɔyɛ VIP mate ni afrawo ɔmo kaa ne gyina he mepakyɛ ɔnama gas ɛsoro egyina nama gas soro hɔ abinchi nama gas ɛsoro nti ɔno di mate efiri Kumase ha ɛkɔ afrawo ɔno na ɛyɛ osei mepakyɛ ɛna ɔse wo ntumi nya ne hwee ɔse ɛnkɔ baabia nti mesome hwɛ a menye obia na mede masɛm abadan mu ɔba no ɔwɔ nkyɛn no ɔnya aduane nni anaa papa odidi ne picture ni tam ɔwɔ me nkyɛn no ne picture na ɛda hɔ no ne picture ni papa ne picture ni papa me ba no didi meba ɛyɛ tɔbɔ ai maame a ɔno ɔwɔ yɛ nim ha sɛbe 30 something onim sɛ arɔfo ahokyerɛ ɛsɛ nipa sɛ ya akora a wohunu sɛ sɛbe o wasɛe no ne ho ɛfɛ paa we no wonder sɛ sɛbe obi pɛ sɛ ɔboa na ɔpɛ sɛ ɔwe no sɛbe ahokyerɛ yi mu kuraa no wohwɛ ne kala wotumi hu sɛ na ɛyɛ no na wotumi hu sɛ ɔbaa no ɔwɔ kala fa ne to so matiefoɔ nhwɛ no wotumi hu sɛ no ɔwɔ kala na wei sɛnea watwa ne ti no very natural lady beautiful mfantini akwara mfantefoɔ ma ya nso deɛ ɔmo ho ɛfɛ beautiful mfantini akwala very natural ɛna sɛbe saa deɛ wei ato no mede ne ba no ɛbɛkyerɛw ɔba no ni mo hwɛ sɛ mo anya anaa mo ayɛ yi a na mehwɛ adeɛ na mehu sɛ sɛ yɛ ka sɛ akwadaa no ho ɔfɛ paa ɔba no ni ɔnie ti wei na ɛda mo hwɛ no na sɛ wei deɛ nipa nyini ɔnyanya panyini nipa nyini ana ɔba adeɛ wei anyini hwɛ ne pa ketekete ɛnyɛ panyini sɛsi ɔwɔ 16 years ɔnyaayɛ mpo sɛsi a school no ɔda so kɔ anaa wɔnkɔ adam wɔma akwa no agya school no ɔnkɔ te fie obi a ɔgye ne so wɔ ɔma no akɔ school no afɛ deɛ wasa agyae deɛ nti no wama no agyae ɔse masesa school nyɛma no sɛ masesa deɛ a akwa no ɔma no nkɔ school biom nti akwa no so agye atom ma ɔte fie ɛyɛ deɛn mpakyɛ menim deɛ ɔyɛ ɛnkyɛ ɔbɛnyam no ɔba de akwa no ɔte sɛ first one kwa ma ɔmo akɔyi egu wanyem first ɔmo mmiɛnsa no ɔmo aka abɔ mo akɔyi egu maame esi na ɛda mo adamfo no ɔmo mmiɛnsa aka abɔ mo akɔyi nyinsa no egu abla menyim obi na ka kyerɛ me akra ne te sɛ ɔba de akwadaa no yɛ akwadaa no abayewa no yɛ kɔkɔɔ wɔyɛ kɔkɔɔ na wabobɔ nofoɔ ya sabi nofoɔ mu deɛ sɛ ɔmo nyanya bi ya na ɔmo nim sɛ ɛna sɛsiɛ ya ogyina hɔ yi wakyea n'ani saa ɔmo yɛ mmiɛnsa ne twa picture no na wɔno na ɛhyɛ mfimfini na wɔde ne nsa agu baako kɔn mu ɛna baako no deɛ ogyina n'anim de ne nsa ato ne sisi deɛ ogyina n'akyi no nso so de ne nsa ato ne sisi ɛne kyerɛ sɛ wɔhyɛ mu wɔhyɛ ne sekɛɛteɛ ɛna wɔhyɛ blouse a ɛni nsa ne bi
ɛna wɔde gyina hɔ nom a waka na no atum a wɔde hwɛ yi nti akora abayewa no kɔto de bo asedi anka akwadaa na ɛfɛ kɔbɛyɛ ɔdɛfo adeɛ kɔhwɛ ne sisi ne form no a ɔwɔ sisi fia ne bi wonya bɛɛ 25 hɔ baabi no 26 no wode ma free 20 kɔ sɛ wode wobosi 20 na afei 20 nso asesi ano adeɛ wobosi 20 nyame adɔme nso ma bɛka 20 onso wo sɛ bɛka sɛ 25 dabi wɔ na banche na bɔ dabi ma ne bɔfiri no sɛ bɔdeɛ nso wɔ na anyini nyɛ na classes ni akora akɔwɔ ne ho sɛ kan no mesi bɔfiri 20 to ne bo ase nya saa 25 26 na wode ɛbɔ ne 20 24 no yɛ na ayifoɔ no ɛnya yi akora ɛnka ɔmfiri 20 hɔ kɔ no nkɔbɛyɛ ɔdɛɛfo adeɛ cause ɔwɔ sisi fia ne bi 20 no wonya minister wane ka kyerɛ wo wonya ahemfo mpanimfo ni wane ka kyerɛ wo hwɛ from 25 ɔbaadeɛ wo sɛ 20 wonya ahemfo hwɛ 20 de wonya ɔbɔ wonim deɛ woka gyaagyae mema ɔbaadeɛ nkasa biom ɛyɛ mayi no firim deɛ woka nti wobɛyɛ ama nananom bo afu mɛnyɛ saa hwɛ wobɛyɛ hwɛ ɛnyɛ ahemfo nketenkete bi akɛseɛ no ɔmo koraa na ɔmo di ɔmo akyi kɔ occasion no 24 de ɔmo nkɔ bi free 25 26 no ɔmo na we sɛ 20 ɔmo ne kaa koraa wɔntimi ntwi ɔmo saa ne yɛtɔ ayi ma wɔn mo sɛ 50 60 70 ɔmo nyinaa twi ɔmo yɛ ntɔ kaa ne ma ɔmo ayi nyɛ na we ɔmo de ayi na ɛdaadaa no brɔno bi wɔ kurom ha ɛmunyimire no nsia opa ɔbɔ me ne wɔn kɔ hɔ wobɛhu 17 16 17 16 18 ọbọ ẹni ebi ana yẹ sakawa okay sẹ wọ hini ana minister kọ atọ kaa ma obi ọwọ 20 dabi free ayi kọn deɛ ɛni ɛka ase ne deɛ nansase a yɛ tɔn ne mienu ni ayi nyinaa sɛ ɔmo tɔn na ɔmo de atɔ kaa ase ma ɔbɔ ɔmu saa ɛkyɛ yɛ yɛtɛ ba se ɔbɔ hɛ ɔmu kyɛ no na nkron paa mu buroni bi a ɔmo pɛsɛ bɛ bɔ di ɛyɛ abra na bɛ nfa nkɔ. meda ase enti adɔfoɔ akwadaa Priscilla akwadaa no nie ɛyɛ meda ase yini firi so mɛma mabedwafoɔ abusa awura no ensɛm ya wɔpɛ sɛ obusa no na ano yi a ɛsɛ fata yɛ na ɛsɛ sɛ ɔde ma no yama ne ho saa kwan no ama ɔno nso ɛde ama na afei yakɔpɛ akwadaa ketewa Priscilla saa deɛ wei ehu ɛna woyɛ aberanteɛ na wotie me muntie ne ye ehu sɛ ɔbaa ne maame anaa ne papa bɛpɔ no de na ma wo ehu paa ehu ɛna wa wotie me sɛ obi ayɛ saa deɛ ne bi di ama wo ware a wo ware ne bayi empena wo ne na etwe no ɔmpene so ɔsi jama deɛ ma me onua ɔno na tete na adeɛ aboa kraman ne wura ene tumi yi ne tɛkyerɛma so adeɛ asɛm ne bi na meka enti sɛ ɔno obi ba twempena na ɔka kyerɛ wo sɛ mpena na wo ne me ba na etwe no mempɛ krache twɛn ho na wanhwɛ yi a asɛm kɛseɛ bi egyina baabi de ne nsa agu ne bo na wɔhwɛ wo din Asem Beba Dabi Beba bidura ɛna obehu mema hunu bi da awade a oba de kɔ ye no na abusia mpene so bɛma ne kɔ firim empo firimu abusia ne ka kyerɛ ne sɛ obɛgye kwan a obɛfa so a wodi funu no ɛbɛba unim oba ne nua mema nom ɛhan ambulance rastafo no om di funu di to adakam di si ambulance na to om bedu krom no na hwew om dundum bibia ɛnu om ko gya funu no esi kuro ni mu no om gya na simu na alam swai kadrava na anyere ne ho antia so a ko mo hye wo ma se kuro ni mu sene ya aware pa enga saade wi besi wo ko na ye ka tie akwadai ebi no wo yi edem kromate ni a wo firi ahuna mam na wodi wo mate firi kumase ekwa he voter odi kwa ukrom na wo ba obra wo asante mam won hwe so mo obra
na wabɛhyia hɔho a wɔno nso ɛmfantini di ne hia ɛna ɔde atete ne ba na wayɛ wadwen sɛ ɔbɛgyina bɔ so krakye na akora no ofiri ketekete ne maame ne hyɛ n'akyi ɛde tɔ nsuo a nkaka ɛka fɛ wɔde ne ba na aka ho bi wotete ne bi maame asi wo na awo akwalaa no ne papa wɔfa ase ne wo nkyerɛ sɛ akwadaa ne yɛ ɔba o ma asɛm nsi nhwɛ wo saa maame asi korɔ no a wote abi nkye no mompɛ maame asi korɔ no ɛmfa ne maame mompɛ ɛdɛm no na wɔmɛkyerɛ deɛ nti a ɔyɛ saa deɛ no adɛn ɛna moma ahiafo asɛm yɛ mmɔbɔ ɛwɔ Ghana ha saa adɛn woni nuabɛɛma basabasa biaa wɔ hɔ ɛtɔ da bi a yɛ ana basabasafoɔ yɛ ho hia ɛtɔ da bi a basabasafoɔ yɛ ho hia ka wei wɔ nuabɛɛma rastaman bi a basabasa bi a by this time ka ho bɔndɔk wobɛsere Dr. Mankwa maha ya ajawo na umpom te say twiri ampo nyankopɔn adom ene mo mpae boy ho den pa okay ya de awurade nyankopɔn ne ase ɛna wiai awurade fie heba center una wuti anim ene boy nkɔbɔ doctor wode akora wode medo ase na medo tifu nyina eno ahwefo nso mesa do mase ana transit ana da bia no ya na meda wo ma o mu ma ho nanso mfa me number no mutro obi ewa ahohihia ma o mu direct mu se kwawlade fie na doctor no de o man papa saafo no nyina mesre otweri ampo nyankopɔn nhyira se awurade enso enhye wo manam do mo hwere no wo me ho danda nyina no munya adagye na bia otimi de ne credit kra frɛ me doctor me nipa bi se ne ho dodo no na ma kyerɛ ho okwa do obetimi aba me se obetimi aba saafo nyina awurade nhyira wo mo na mesa de nkyakese akwa ma mazi na na ba ko pa watwero na ye nipa ni ahoto ya wo wasoro nkwanta me dofo pa no nyankopɔn nhyira no pa na wie nso me de nkyakese nso ma no akra ya transit de na ya transit da bia me ka se awurade fie ba center ni ba bia okro no mbusi red park ho na ebutu a edi adwuma wo a wutie na wutie me wo de fa number no me se da hia da efre bi se betoda na bia na wo chini pe number na na se wo chini pe me so na bia nka fa number na ka bia de to wa na dwon ka betumi afrem na nka na ma twetwe nkomo me de number na etudwa me say awurade fie ba center doctor m number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 eni baabi a okronum busi ho na ebuto edi adwuma akrada bia metanse am se etire de ayese kukrumuti insan ho mopo na last 2 weeks awurade ba mo badi aduro wogiti ade aduro no me se aduram de ama enko na ti ade na kɔ wose ne doctor sanka konso anka me waji miskade anka me sa to kosua create de aba bedo ase wow nyankopɔn eya adum ga no tin akɔ ama Friday no wode kosua no ba se aduro nansa wose ensan yese bia me wose doctor ka se ensa ansa na se mitiniti aha me no mfinhia bebreni na aduro ne ka mabɔ no wo ho me pa mi bu ano a ebia mintimi nsese nanso wodi aduro ma me no wo ba one no ho kani na ba umbe dama sema enya ade esombo ba mani so na ya na akra won se da bia na ye kasa ade bi sese bohye obo o se bia mehye ebo no aduro na wo gi no won so safi na kuma mse aduro no kwa mitini kwa me ba be da wase kusua crate eno kra tim aduro na ho odin tim sai de ekosoro ya na ye kan se obo o te kire o ka so ya na biduro for de o mu ke kansem do hunhunu ni pantisa aduro bia wo na kade a ye de ma no aduro bo okra kan ye de mo aju kusua kusua nsia kusua miensa na yade no ode mo antentem na ne ko na ho ato aduro bo okra de akokɔ na edi aduro ankasa o ba se bia wo de akokɔ na edi aduro na sana o yade na kɔ o kan se ade o tenche maka so o we de sa abosomsem da bi enya abosomsem bibia wo na tumudie aduro bo ese famakotia titiro ne teto fatum wo ya ho beto wa anko famakotia na se bia asomide akaduro kotuma wo yade na nko bibia na tumudie wo se de besi ama aduro na sia de na ho ode na sia basoro ama wo yusu a ho beto ntem ya transi mi kase na me kam na kosi se wo tiem na se oso wo ti ade kranko uti eya wo yade wa ya na nko a
me kan fo Awurade fie ba center ma se tutu me kan bra bagi aduro bi obi o se mitine ya me ya mitine dwa me ma pampam kyesi mitima me dududu asa bibi ni na mitiri ni mu me hwefo ma ase mani tutu agu fam obi o se mitina ya me ya sa amana somaso obi o se abegina ne kon sa afo ni nyina na me kan fo Awurade fie ba center ma se tutu me kan bra na bra bagi aduro ni bi na bagi am ni so twedua mponyankopon adom na hoodin ni aduro no ahoodin ni tumi ewo mti no wonsa beka bi won so beto akora trasi ni ekasa yen kasa mfa etire nko aho obi won so wose mani me ya nani no wo mama bagi aduro mu di an hyehyɛ so de akora no se bebre na di adanse bebre na so ho to mu obi wo ba bagi waduro wagi aduro na opese kyira nkwa ho to no menya sa aduro ni bi abiduro tu yade ase esa yade ge ya me kan ti yade ada otwe aduro no yade aduro no kra ma ne yare nto so woko anu fie okoda akrofrum ade kyenye ansa wo from the doctor ne se de si me nko hospital si da bi aduro ne yade na eko aduro mu ntie aduro ne yade aku na yom se akoyim yade aba nti yade ne hye wona eku na nku ana aduro ne yade mba beko obobona na omienu do obono yonko no na no ho ato no bo se o yade ne obu okra no aduro ya na beko soro pa ba ade a kire bo se na ya na kofo mu wi a ho ato nti se wutiem ye akora da bia ya transia me kasa na me kasa fa baba so ho yade bu a obehu no obu onum se bia egunole bia okono no me bia okopo sanyanya bi di agu nsanfu ma no ma na akọ anko obanu be wo so be ma na no de pepepe obu abonsi ne nsu ochima okoto atikura na abonsi ne nsu fita afiri ni be ma mu ba obu won so adwon so abu an be ma na no epori emu keka oho abonsi mu na de ne pe wo tiem na sasa ya de ne bi wo so a me kanfo Awurade fie ba center ma se wo do oba kura de bramia nto nche osika de ma ade na nkwa bla ba ju sika good wo de wo tiem ya de wakote ya de akran na aye infection na da so de se aye adwendwuna da bia bo so be ma no ho be ma ni tina epori bo sansan bi sisi ho emu ni kekawa ma bo se kwa to ase wo nyira wo so ho na ho na ye se favorite se de aboa bi hye ho no sa afo na wo tiem no obu abo se abema na ba benya prostate cancer ni nyina ya sa ya de ne bi wo tie me awde me se so ba ska majo no so kwanu maduro na sa duro no ankwa obeba abaju sika me no beto nchia nti se wo tie me a wochena eye brada nya brada nko ne yetena se Awurade fie ba center ye bia prato da bia ye adwuma na mmom brada de ya na ye ntrase kase wo tie na so wo sa ya de mu do akọ ba bia na nkwa eda so da no ho adwendwen ne da dwen so fi se wo fi se eni aduro ho nana me se ye ko sim ko fa nuro no bi wa ha wo nya bi okay mala ko fa nu fufura aba ya aduro bi na meka sa aduro bi okoro ka fa ko afadi na mono udi wi aboso na ho ato aduro no wo bia na tumudi ebu okoro fa chinchinka bom na wi na di ya aduro na wudi di o wi na wi aboso ya de no hu ba bia betu afa ya de no beko wo bi ba mo na nsa no wase me yiri da ho ntimi nso de me na aduro akra msifa gu nso ma ni nware aduro akra odi gu nso kakra bi odi gu nso ma bia ma na so de wate apo ti wutia na wutia ya ekira no ya tenase wodu wo haw amane dadwene kwanko bi da so ade tutumika bla Awurade fie ba center bra baji no papa ni bi yam waduro obu wo se mi kidi ni ha no kidi na manase nyina ahonhono obu wo so ya de na so ne mfen ontimi kura ntwini mu ontimi ntini ni mu wo home ya ensiso safo no mesi me aduro wonwaso ho baji aduro ni bi brade oba ho ne yebema ase ya mu waduro moto ya de ma fa ko didi udidi wie so ba bia ade no wonyina beko and se wo tiem na se office oni pa bi wo fie ne na asa tatai wa honhona we bibi enye ya de fa ne bra akọ doctor kra na se nda so onimu a wo de fa ne bra Awurade fie ba center wo se en fie da dwen ha oni nyina na me sa de number na itudwa no so le afre me number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 akra se kura de me na eya ni je wie pe ne se me next for man aba good mfidie nso wo ho good me de nya ho na me hwe da bi bobu a na adwini nyina na fidie afidie obehwe nipaduam nyina wie ba duro ni ho a baze se adi nu papa we asa aba ne de na afidie nsa aka ho de na se friends watwa fu am na de atonkwan nimu ni ba nche de o de abom nimu say yes adu papa we Awurade fie ba center ona me se aduro wo yam o posa o posa wo si wo be si wo sa no ma wo be nom ya tokro da bia aduro be wura o de Awurade fie ba center e cha ya trans free china sa akopim ni kwase nya ya adwuma e bia na ya be fa na me kohwe obi ene ofra me ka se metu kwan ba se ya de
na bia ne ani koko no ahwana kwasa duro fagu yemfa ngwa de okwa na esfama mu oduru na mo yentra se de na se ade ne yenhwem na se yenhwem no ma no yun se sunsum ade de a eso beto doctor mankwanam no trase e kya entrase kase wo ha wa amane wo de fa beda awurade fie ba center onipa bia tukwa akwa abrotu koduru ya no ma enkrata asem ho aye den no ma aye de ama no bra ye bepo samno bia ma de bia samna de mane samna na ka ho abonse na enhyira ne animonyam na epie obi oni favor ade awurade fie ba center ye ho na me so de wakọ no obi akọ ka akọto na nsema kyerɛw na se wakọ ya se onipa so bese na ha na so agidi se wo de obeba abra ne anya ade amfama abahu nim prensa se nipa na ya de obeka santunu bia beto no ye ka se ne se bia kyerɛkyerɛ se ye nsom bosom otwedu ampo nyankopɔ no tumi na ho ɔden ɛna ɔde ama awurade fie ba doctor ya heba center doctor mankwa ya me didi dwuma kese wo ho enti se wo tiem na so de osu unipa bi anyanyodwoye ana ba ma sam ne nya dwuma wo de awurade fie ba center ya klase e moso tobo nso e beboso wo mpim na so ntimi mpim ya de bra agwagwa no bepema mo ani age wo mpia be pia pa mo say yes wo say dakubu am so ya ba ma so praso yire ya da bia na bia boss wa sima mienu suma miansa na wo mu ahwe o da bua gina wo na so mi wura wo de wasu dadam ko ba ma bia hu oba fofora oyire ne ho pem bebedu ba no afa ne saa oba akoto aduru kuma dada na odisiesie no sa wo ani gie nti no koto kuma dada wo so bla ready fear ba center ba je powder ni bi dada powder bi wo ho ena kware obi wa de ma kakra bi kware fa bon na mu na we bon say yes se tumi ni ahode no twedi ampo nyankopɔ de ahye hamam ba wona na din kyerɛ no ko ho aba na bebu na de funu ba so nim ahaba na me da bia me se me didi ahaba so timi ho ahaba na me hoahoa no because ahaba na me te na me so manya sika obi wo baka kwotena se de akra te ha na otena na onya sika me so ahaba so na me didie enu nsuni ho na me didie ahoma ho na me didie nu aba ho na didie enti ya tena se ekyena ne de wo ha wa amane kran ko fabra wo de onipa bi twa wo de fabra obi wo nso asabio wo de o to asase na asa ye fom yade o ka se bi o twa na o twetwe no wo de obi wo de onipa bi o fom yade afane bra wo ma akra last week o mba gi aduro na o mo ma aya asoden ya o ma we krama ja o mu ni nam abontra wo fra na obi wo kra na baba beda bi abo 1 2 akra na ebi o tu nsanom obi o tu tramol nom ni wi ni any cigarette wo de o mu so oba na yesa bi wa ka na ebi a wo mafia oba fie na se o de amisia beto so de kwa komato yam bra wali fie ba center ba gi aduro yan kyerɛ wade na de koyɛ ma akora no wo yɛ mani wi a da bi afuru akɔ no papa no bio ani obɛtena ase wo yɛ oba kasa aba betiwo so ka no onti ade bra ana nipa bi nom nsa na odi guma ni mu ase a wo yɛ de hye pa bensanti yedi ne ho fɛw safo ni nyina wo de so yɛ wukunu wo yɛ wunua wo yɛ wofa ana se bi anda kora mani bi nso atunsa nom ti so yiri bi atunsa na so aya na wontimi nhwɛ fie ye ɔbɔ no msa kro nya da agye mane ma wo wo bon so ne nam sabi obi wo kora na ensa no muntimi ama fa no me ka basa wo so obusuani bi sa na sa no ma na ekoso a e kira ye trase free kira ko nya trase ba gya duram bi fa koma no wo do de ma na ensa no obegya anom wo pan ya nto bet wo do sika no wa nya anu ababa ju sika wa kora bi dwon so okete so wanyini watra ne mfa ne mfie so ko nanim obo oba wi abekɔ board na so ontimi nkobi odon so abɛde wakobi sa anim guase ne wo oba bi so a tutu kabla wali fie ba center kane ma nu papa na yakofa free sire maba no mfa bi nka akora na no ho nto no e wa wradi dimtimi sad number na itu dwa me so ya femi number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 na 0549 20 66 33 wo bless cancer ade bra o to ase twetwe ade bra wo do ho na se obi wo ase me dia me wo ha me ho hyehyeme wo ase me na ho ne hyehyeme saa ase makodwa me saa fo nyina de wo fi se wo da na ontimi na kro bo anda ye bone spiritual marriage ni nyina ye ho adwuma wa Awurade fie ba center ntu tie mi a ekena wo de oba kena wa ntimi ama kena da baba bia na ye behwe wo na ekena de entrance kese wo mfam ho na mfam wa Awurade di mu nti amen adofo we a traditional doctor amankwa ose baabi atokro da wo nipadua no mu bia no aduro bewura na aduro wura no enye se ewura hokwawo ewura mu na akwa akoye adwuma Awurade fie heba center de papa ya kan kumase ha ya kronum bosie red park kumase ha kronum bosie red park ena Awurade fie heba center papa no odini dwuma sa bre ya ye ka se wasore de ne wo hawo de ne wo kodana de ne wo nso dadwe
de hia ne se ye ya wasori obefre no ma no na wo ne papa no abonkomo eye 0241 09 3915 and 0549 206633 me fidire na mi twa me ho aba apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie hepa plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entime manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband. And you also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus mox. Ena Hepa Plus nyina. Apem for abato mo manufo. Enu kwada we ni fie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejwede nkrato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede asie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawood 3 sister capsules. Yɛ ama nɔmɔ, ama kane sisi a na mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Ɛfiri na ɛkura yi, memma Dawood 3 sister capsules. Ɛmpa me ho da. Ayɛ me sisi mu adwuma. Ɛna atumi sɛ saborɔ nso ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wɔn a na yɛ. Sɛ nansan a na wo complain waposo. Wo sisi ɛne adeɛ yi. Ebi na mede twitwi ya. Wote si ye yo. Sɛ wo de Dawood ointment etwitwi na wo memene 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na yɛ twi na memene. We die twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na ɛwɔ pharmacies ɛne chemical shops dodo na mu. Hye no so sɛ aduro yi nyɛma apemfo abatan a wɔma wo manufoɔ ne obi a onya mfinhyia dumienu. Bibia ne afrɛ 0244886437 and 020168717. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum. Dr. Time daso. Minya wudenie. Woye kikim. Abna na wo ya yaro fa here. Midimafo Herbal Clinic asane nyina. Midimafo Herbal Clinic. Dr. Tam daso. Me ko ho a wonom hwehwɛ me mu ɛyɛ me diagnosis no. Ɛde be ya ka diagnosis. Ɛno bi. Ɛna ɔhyɛ me bra yare no bɛkɔ koraa ɛnumpo ɛna hwim yare no ɛtu afi me widie mu a mebɛkɔ Central Market akɔtɔn me nneɛma yi o waasi bɛɛ ma stroke no nso ɛkɔ hwɛ ɛhɔ sei obi ntra wheelchair mu ɛmia mfa no nkɔ hɔ ɛmo nsan fa no yadeɛ mɛbiw apart from stroke yare a otumi sa ne ntɛm koraa no awoɔ nso wɔte ne tɛ sɛ ɔbaa wohia wɔ na Dr. Tam da so ɛbɛhwɛ wo a charge no koraa wɔnyi sika no agye sɛ nyinsan na ba wie ansa na wagye ne sika ɛnam sɛ ɔgye ne ho die nti ɔsan yɛ penis enlargement woyɛ bɛrima na wo bɛrima no so a woduru hɔ no ma wɔ ma wɔduro 5 days na ahyɛse pagya ne mu pagya ne mu a kɔsi sɛ wankasa sansa wɔpɛ no na afei wɔgya duro no fa malaria hepatitis B nyinaa wɔsa diabetes hypertension prostate ɛne yareɛ nkaeɛ no ɛyɛ no koko koraa Midimafo Herbal Clinic Dr. Time daso ɔwɔ abuakwa agogo Copas last stop wo yare afrɛ na kɔ 0244 774282 anaa 0245 616336 Midimafo Herbal Clinic Udimafo no hwa Obi benya wo na firi yadeɛ ɛna apomuden so yɛnsrɛ nkɔkwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ɛna selenium ɛna wasum de agu future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi sɛ ɔmagye maduane bi nkɔsɔhwɛ sɛ timi sanyarwa bɛ sɛ wo ha ne akyire asikyire yadeɛ mojabrosoo kokuram ahotutuo ɔde apua bɛma ne hunsu agene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam de ne nase atata stroke ɛna de na pos ayɛ mmerɛ future life smart food bɛboa afei de ayɛ abusuan kyɛmfa maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san yɛ adwuma kɔ nkasa ni mu saa na diabetic theory no so boa wɔne a ɛnya asikyire yadeɛ sickle cell typhoid asthma brantia ne maba a wɔ ɛkɔ gym mompɛ high protein no binto ɔbaa bi a ɔpɛsɛ ne yɛfunu yɛ flat no wonya smart fiber ɛne zero smart food a future life smart food di aba ne ya Bolivia Enterprise
price na akɔfa nnuane yɛ bɔ ɔman yi mu ɛnkran wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔbɛn Sofoline alignment ɛna Tema wobɛnya bi atɔ Evergreen Supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food ɛbɔ daakye ho ban Mami, ma sisi me pao. Na me papa nso uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare me ho kura dwiri yen. Ye do mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yen si yie pa. Me ka me kire wo. Na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma ben papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni hye hene. Ebe kire asa kire ho dura. Yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture aesthetic ho yare nyina wo ya detox etwi fifri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra Debia Sanopo Awio Anumero mehu wo mi fia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wutimu enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha ubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha ubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban heye bi kohosie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sawa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Odoi no kwasempa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yani enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprunsio aseswa ye wisi ene u bia book mu kra se wo kan ya wu ni ya monsieur bra by Grace Eye Clinic mayen hwemfa mawo abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe na ni fama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim wo by Grace Medical Center ayarisabia wa bibia ni a yenkasa 0244 97 68 05 by Grace ewo Kumase Bremai DVL in Nchempe or Sekwadro area wa Emma Renfio the Pediane Kania and Yeni. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, out of 4, ya koya yaba. Aha ya 102.9. Aha, eye OTEC. And now we are 3P garlic mixture. Nyankopon inshiramo. Eye Piwak Natural Health. And the 3P garlic mixture. Edruno or diaba. Se edro way and I would da sorry. Na debia u feel very weak. E woni peduani mu a. Se wunya bi na se ono no mo a. E boama oni peduani gina brane. E na wie ya me ne wo ka sei se wo ye obi a o blood pressure enyina yie. Wo ye obi a o cholesterol e wo soro. Uyo obi a we immune system no aye very weak. Wapone waposu nyina ya wo ya. Wa honhono woje wo ho enye a. Kope 3P garlic mixture eduro ibi. Na nonom na ononom a eduro ne ye pa ebeboa wo.
baabi ato aduro bi akwa abenya bi your number ye 0248928824 and 0201000021 aha ye Otech 102.9 Asem Beba Dabi dwumadie no asuguso awutie na wiei ohwe ye live na wiei mame nkwa ahoma ne so na mame Faustina Arthur ya ne ba ene Priscilla na ose abrantie Edem agi akwada no aboso na sebe mi amede me ba wudi buku to ada akwada agi na aboso awie a o mame ba mfi me utumi twa me adapa di matem die na aba entia abaye ya betna ha wasusa Edem ma ha Edem ya bodi ma ha Hello, father. Oh, to say? Okay. Chon ho free radio na wugina ho ne kakra ma me. Aha, chon ho na mentumi ani wonim komo yie. Edem unim akwara ba ya bi a ye friend no Priscilla. Bacha. Unim Priscilla wo kwan be so. And my mission and me do Priscilla. And am hwan so? And I'm on my mission and me do Priscilla. Enti Priscilla ya ode Priscilla madam fu. O ya oge ana wadamfo. Madam fu papa. Onya oge. Ah. Okay. Dia o kasa won chechiro no ka kire nso omu ana no ye hia na ono ye be frɛ no. Maame Faustina dia ba betu ye ni Priscilla maame. Se woni ne ba edete ewo abinchi. Na wo o ka asa wo koto book e dia ma akwada no. E ma akwada no obeko school. O ka asa da bi eye. Afei die wo ne papa wo fa ase. Ene wo nyonku bi a enko ka so obeboa ono maame Infantini Faustina yi na nko pe ne so obefa na ansa na wodi ses kanaboa na wampene mo sa nipa miensen ena maka bom na wo Edem ena o maka Priscilla amawo ono na ne bate sese moagye ne ba na firi ne nsam atutu nsam de agu akwada na sum ma akwada no sebe ompene ni mu ahwe na anu ya akura de wote ye ne se mo miensa wo Edem wanyem akwada no e ma mo da kwa yaresa bia akoya aboshi makoyi akwada ni nyinsa yagu school awka so de akwada na kwa akwada ni tifie ya wonko bio eno ho adwendwen nti maame na tu afiri abinchi ya askwa e na sese wakwa akotena ade na Edem waje obi ba ede na boso saa Baba bacha asem bacha nya sanity. Ete say kire wo fam na minti o. Edem ma wasomra ha me pa cha ma wo wasomra ha jaide o kasa wo wo no na mo wasomra ha. Why? Enti mi busa se wo se ente saa ete say kire me wo fam de na minti o. Eda mi bisi amaame no. The first time I'm here, so I'm not a mammy no abena mammy no abena no. The first time I'm here, no, I have been cheap. As that time, no, yena, no, muti it's like a hand. Or muti a lie on baby or more boo. I've been sit down on my boo. I'll be chimney. One and them, I'm not but let me feel that's why they buy no. They look my son, no more on it, Madame will be kuntokwa, no more kuntokwa giddy pa. I say. Akwe diabo ne nsensen bi akwe diabo nse me so me ko hwedi na mi gina ona me hwedi na me hu de akọ so na ma mi na yi no hu no odi ommunumunu wo ka akwan so na de na amanfo gu so bebre na me ko so no so ma mi de ntine ma mi ne yesa na ni ti na moja ani neni mo moja na nche yepo omo ka na mi ko tia yese madam fo no na odeti ma mi no ne ma mi no hihye ho. I'm saying, I'm saying, only my Mrs. Sean and Tokwabi Nessin Town, Terribin Nessin now say, boy, no, or boy, it's 20 minutes in Nebula. No, say, or J. As I was the only bit in essay, Nipan say, or Jen in Patai, boy in Patano, on Patani, bigger, can a boy in Lucy, only Scabia,
nti ase saa de no na edi ntokwa ne ba ya na omo ku ntokwa nti no boy eba saa no me na me peda maame no na me de ne tena na aboa no na me sumai omokoto plaster koto ointment ni ndrovi ba na ye de man no na no hoto no kaka nti na ade tin mu no me sumi ti sa ne line so a me ne madam funu na ti me ti sa ne line so sa de tin no si ame no so bla me da se eno ade ode aye mi de nyame hira o na me so we de fast da ma nyame na si ade no ho na me ti sen no se no ho na me ye na me so okay nkunu de o ho de en de ya o fe bi fa so sima oso ati nte na mo no sa da no so na mdi hu maame no sa da no so na mdi hu maame no nte aya ombetwema ombe fire hon mi line no so na ombetwema akoto aduane sometimes aya okotena pobafo no ne onkufo bi ho ya okota akotena na mu nchen nte ye wo dem wa aya na ne ba no aba ho sama ya chibe gomo bubu no na ne ba na aba ho no mu na di agro abon so na enso e ode na esi din sometimes kwa inu a ye mi ku aduma nte ba ni se maame no me owa sometimes o ti me ba kobna o ti sen o pe o ni ese ni se sometimes o bi se mi sika kwa me de mano mi ti me mano 100 cedis 1.5 2 million na yeti onye aduma me be tu no ne de na onye aduma bia na onye hwe na o ti fi akola no susu nko school akola no presa no nko school no no su ti fie ti se de o ma no ti fie no de bi o mo sole o mo kodwale a no ma ba betina o de o be di krampo de ma me no be di krampo no anything e ho na mia na mia de papa so no mu kakra ankra bi kakra bi na me di ama no me kokpa nso ba minya kakra bi na me di ama no nti no e ma me de mental e me ba o no abedi mental so pe so si tam so mate nti da obesi mental bia ida me man 1.5 ana say me man 100 cedis nini na etikura me de mana say na answer me say free kuma say numre alodo akwa aflawo no me sama ni sika me ka tire ni say sika no fan den etina no pa on fan to no ho na ebia nkola ni bedi to si you wate nti enam sa kwan so ye ni nem sa na omu bebubu abinti dan no ombe bubu ho na etu free ho na mbetena ase no no su tu free ho kotena quarters or side papa kwan anam so am di hu ma me okay say ya personal way Adam baba mbacho me nipa na wugina wachi ne mwa personal way Adam ako bi agina na chi obi na eko aso obi ka asem kire wo seka saa de no wa hwe ye ebe haw because wo wa mfa wadwen ankasa na mo obi kasa ma wa mebusa wasem a wo bebra ansa no wayi ano me say personal away owa he owa personal wo eye wo mpena Adam papa personal ya wo mpena papa me kasaba aha mimi busa wasem nya ba wo ba mimi busa se Priscilla eye wo mpena o me mpena papa okay enti waka back oni Priscilla nyem ama wo ene maami esi ena wo nyonko na wo se no one Priscilla maami wo ho no makabo makwa akoyi nyinsan na gu ama akwada no Pacho nimsa. Enti one Priscilla tena ya akwala ne nyem oda. Pacho la. Okay. Na akwada afe no wo JHS2. Ode ya yemfa ne se school no kura wagyae en wo tifie. Adenti na akofa ne mpena. Papa na ade ye ne maame nti na wugina aso se ne wo ya ne papa de ne ode be fa ne mpena no awe akwada na na. Papa, maame no ti ho no. Oya we, say me ne ba no twempena, oya we. Maame no ti ho no, oya we. Maame ne de ne ba ne ma o. Maame ne ya we. Tobo. The me busa no ye different thing. Being aware and ono ne de ne maame. Nti me pese me hu se, oya we maame no ne de ne ba na ma o se de ne twempena. Papa me born amanie ansa na me ne ba ne tena. Okọ ka kire ne sen. Okọ ka kire ne sen. Asem na me guso kan papa. Aka de onka hwe. Okọ ka kire ne sen.
And American say, or two betina quarters. Na mi sume wa no. The kokwan so ba. Enye ho na mepe edem. Oso kwobọ maame na mane ansana one ne tena. Asem we ya wo kan obi etie o empanyimfo ya posifo empanyimfo otie empanyimfo ya hemfo empanyimfo ya mranimfo ene yen atiefo aye wofo obi etie wudi kan ka kire me se ge ne nyompna afa wasan bagi atum se ge ne yompna wo se wo bo maame na mane enam se kwan bai na afa so ka kire maame no se o pese one ne ba de twempna eno na mpese o ka kire me edem. Kwa mi fa so ka kire me se na maame no na kura no no boys bi de ti o abinsia si na mi be nwe che say boys no no omunam no M1 because me so na mi hwe ni school okay na mi yede me na mi hwe ni school me na mi tua ni school fees me na mi to ni school bag ni school ntale ni books bi a me na mi to ma no enti say mi wo ho papa mi wo ho awia na maame ne ba me nten odi su ba me nten papa tie mi kakra dabi baby a wadru na mpesa otoa so free ho me se wokọbọ maame na mane enti wokọbọ na mane wokọbọ na mane se eno na mpesa otoa so free ho ebi am kọbọ na mane sei e ho na toa so kọ me bo na mane se me ba no me pese me ne tena o ma me kwan na me ne ba no tena eno o ka de e next time no su no or the suba manim say me madam for say or person in the down on them na madam for pressure and for person in the down on them that time no susu na madam for no susu me around na me did the tiko ni fie ho no so soon to me di na tiko ni fie ho that time me dey ko ni fie ho na me ko born na man say abna o say me madam for say or person no da ba nipa no susu ni ase no say yen no so no tin ni mai bibi kakra obepe di woni pa won tinu na pese di nenim ye fom na me se nya sa na ti o mama nje sa adwene krada adam o ka kire ne se o pesa o ne ba ne tena no maame no ka de yin oditum sesei oditum no kra me sa ma niska o ka me ka je ne se me pese me ne ba ne tena o ma me kwan na me ne ba ne tena na se di akra ne na mi mani nje o na oditum sada na oditum no me ma 50 cedi. Okay. Because no, I want to know me mobile. Oh, Adam, you to us so. Afe mami san hwebio. Waka kire no wagye atum. Say ya wugiri sadie na abentia. Obi a wakobo na mane sa opesa one ne batena na ne ho ye omobo wa ma ne 50 cedis kura wa bra wagye tum wie. Afe die sa nipa we ya ase. Wagye ne ba boso. Wugiri se die ntia. Papa, be adin ntokwa na abani. Me be hide down wa say no maami wenchi onu maami wenchi na me to TV see me dem because me kokwan so bia obedi me key me no obedi me key maami ne bedi me key no akoda me dem o sometimes 1 week 2 weeks na me buy na me wa flow nti me frame me busa na se ba me na me frame busa na se me kwa me chani ni ska sa 2 weeks ni na me wa flow no me chani ni ska that 2 weeks ni na me sending ska me send ban ska oko school akran ko school but ban say papa me to bibia si dem o ma me we nua mo ye bibia wo me dem o she TV da ko bi me ko kwan so buy me buy no na say me ko jale ma ble nufa me buy nti say me ko jale na me ne dey me be tsa me ho me ko jale buy no papa me ra dem no ma me we ene ne ba ne manyenu no mo da me mpa no so ene no mo hwe TV nti me jale ban no se me sisa me ho akura no soli pie kitwa ne nso eda ho ba o ma me eda so te ho expect say me kobna me ro me ho ana say me yi me ho wo nanim ene sa de we susu anko so once ekoso etoato so be 4 5 times Adam omwa nkomo yi a ye die me say maame a osu na wode ato nanim se opesa wo ne batena wugidi se wama ni 50 cedi nyina wugidi se die nti e na afa dia maame na wagi tum no sa maame kro na esen kase wagye ne baabo so ohia ne ba die ntia para de me ade kudin teni o se akra ne me nyaka na me so me ni ma de kunti a o se akra ne me nyaka na me ntia se ti me busa akra ne se ade nti no se o ko se
Also person oya dey. No, or say or catch any ban say akwa ne menyaka because say me kwakwan so ba no e o de no ho hihye me na me yeden me nchema no ma me no me kwakwan so ba na me go dwale na oda so timi dem or expect say me ro me ho one dem e dan no enti Adam tobo maami a ode ne ba ma o hwe o de ya kan sabe wo agunamam ho na afiri maami ya mfantini mu nyina mo ya hoho e na mo wa asantemam ha ye gi amamre ne amane di ya yen yanim hai ye mfa amamre ne amane ye ntoto dase enti dia wo kan se sisoma me na fe ye hunu kwan a ye de fa so ene se maami a wono ate ase de ne ba presela amawo sa maami kro na nso sa de ne ho hyehyew pese woni maami ne nso da sa na wo pa kire Adam. Okay, Mate. Say ya presela way. Okay, afa tie me. Adam. O Tech FM. E wo menhia runabout. Menhia runabout wa o Tech FM. Udi oduru runabout ne so a. Wonante just 1 minute. Sawo ba san wa se kwa so a. Waduru o Tech FM. Say ya about 222. Adam, emo 3. Nasa wonfa presela ndru ha. Kumase ha. Menu mienu ya betna wate. Boy we o pasama mane ho. Awura wo sa de ho kwahye Adam say wo de oba ma no nti wono nso nwe won ka ho. Anya no kola da. Papa me ka papa yo kata so yi na yo som anya no kola da. Wo na de oba ne ma Adam. Da papa menim. Wo na wo de ne ma Adam. Papa menim. Yankopon na me dance ni menim o. Menim da. Okodwane ba no obero ne ho ana da ho hwe no. Papa ni kin ko aka no Adam na di kin ni ma me. Safa ya dai. Okwa fra wo ba. Enyoma na oyi bigu ne dem. Nti so okwa omokwa. No de kin na mam se obi ba na se oniwa. Oba fram na makoyi nyoma na ama no. Na kin ne be di mi wo. Papa menim. Papa Adam jo aka na enim. Ni dem o okay. Onyoma na odugu wo no ka kire me se osra me anyoma na odugu wo ho na akonfo ho. Nti bia mo ko bu ne dan na yi. Enyoma ne nti me nkwada wo me hwa nyoma ne papa masemuni. Adam do ka na enim ba ku sei. Wo do ho hye no pese wo hwe. Papa enye no kura da. Papa ye no kura kan na danfo. Na danfo no wo hwe wo. Na danfo ben. Adam na danfo no. Me pa cha Dabi. Adam na danfo no. Ye ko ba ye say ye ko sei. No wo hwe wo. Me pa cha boy na me ono no se me pe. Na me nete. Enti yima no wo hwe wo. No ono me nete an kure na me nete. One ne twemp na. Ane. Na won so ka kire me se won se mu mienu nyina no mun nsem bi nsisi so. Dabi o. Tie me. Enya sa enya dia me ka cha o miska na one me da no ye ono wa. Na hwan. Enya fufuro kura. Dabi dia wo waka mienu na akire me obaako o ma 20 million e no pese o no beda. E na edem yadamfo plus AC plus edem a wo ma je oba na boso no. Sa edem na damfo ne nso pe wa hwewo. Ono nso so obebwa. Enya ono a, enya sa boy. Pa cha onye ono a. Na we nso ye hwan. Ono fufuro enya ono enya ono asem kura de. Enya edem asem o kan dam pa cha onim. Edem asem o kan no enim sa. Eye. Ha. Adi miano. Adi be ye kokoboa. Mi wo fa kwaku. Ne be ba ko pa wupu do no. Na ne to na e ka de bode. Na krachi Adam yi wo pa asem ahunu. Emmo about 225. Me ma 20 minutes from a binchi fa pragia na fa kwada no etenam na fa de bra wo Tech FM ba. Na ade so ye bema anka obetu abinchi. Wasam we ya wo kan sabe wonya nokwafo na presela no sabe wo ya akwada jimifo wonya akwada jimifo a bema ono ene otwempna o wa begina radio kakraka we so ahyase aka kire ye se wo one wo ntwempna na wo presela no sa boy we boy we ya wudi na chi we boy we akira nkokira nkokwasea no akwanyem
na Krobea ne na bedwafo na ehuna mane na ne meba ne papa nhwe no oh sesei wo bi de na semba munya hwehwe mu kwanye fa so a sa nipa kro no wode sa be makro no ehia munya ansa na mudi nipa na betena manim wa fidie we so hwe nkwase ade akwada keto yi na sa boy we akwanyem no na ogya na si wo no wamfi no na mo huna mane mo ne de ba be soa mo ne be soa gu mo so matiefo na huna mane akwada no wo eyoba maame bɛn na nim nyansa in her right senses na obekɔ akɔsra ne ba na saa maame korɔ na asa ne ho bɛhyehyɛ wo sɛ weme nso meka ho mede me ba na mount weme nso wa saa nkɔseade we ya wo kan waka kyerɛ me wa afidie we so sɛ akɔda no nya wo gɛ afɛdie mebusa sɛ presla do we ɔse wɔnie gɛ ne ba wo nkyɛn de a wo sɛ bie wa no aka kyerɛ sɛ presla yɛ wo gɛ wo mmɔdam edem wo mmɔdam wonim nyansa wo mmɔdam enemre na bibia ye bibie na abefa fantini akwada na abeye ni sei mfantefo ye mfa wono mo amamre ni agoro ko fa fantini abaya wonya ne ho ade ngongu nton so na fa ne koma na busuafo ne yenhwe ade fantini enei na bibia ye bibie eda ho apaya man tafre ne nwansena ne ntatia enyina ewurawura mu bie enei nemre ma ya aba ohwe wonom na aye omo ho fo na amana base ya bibi afo ne de hya ho bibi afo bibi na aye bibi na hwe odina radio so hwe ensemu ya wo keka obi ko chiu dabre nipa nim so ono onim nyansa ama onso na wupie pia krache no edne to asemu mo 20 minutes I started teke 5 minutes abesen ko aka 15 minutes o de oye be ma atena ho na we are adofo Bema Dawood Eba Hospital medanase na utie mi se uye obi a yade bi abekɔ so abu na wakoa ne nkwa onua ya no ahweye asem oyi aye kan fa bi ya futio se nsukom de wo se de nye nipa bi an yesire nsuo free de ho ekina bi obe broadcastil beka se senkanyame na ma nsuo no mo ya anka awi se wo ho kyerewa onua eye mia wo ho na hwe nioma bi yie maami ne ho kyere no ane abra yo ne eguemi ne ade oso aso aye no ade hyehye na wabɔ kashiri ne soso no afetility ama sese wontumi nso ade aho kyere wo ho sese wanchi nioma ena maami wei osie aho kyere wo ho nanso oho akyere wo ne nkyere se obi a ne epem wa na ye mu wafiri ho wa hwe yi a obɛbɔ dawuro aka ma nsa yate momfa saa 1 point we pe mo nsu ya hwe kura free story we mu a momfa we ena ayi Eja Peter of Eja Peter Heba was sending me 200 cedis some infama na fafaka okwa na adeko Eja Peter of Eja Peter Heba fe yase nyankopon hirawo enti woni traditional Dr. Dawood ebebompu nimpu ama papa no aboawo se wuye obi a esikyire yade bi na etete wo wuye obi a stroke nyodwe yade bi na de wato fom wuye obi a mojabroso mu haubi ene hawo enam yade kura de papa de waduro nwanwa a wode tete be ma wodwunso semunya yede roba na atum papa de waduro roba ne beyi afi na wunya hawo prostate ne ho ebekọ wa wo low sperm count untumi nyem oba wa sebe awo ho aye den amawo anuanom pa ho saa ewa ha emema mo mema da fom bem mo ye ne hwie nye yie ebe peja ewo Dawood Herbal Hospital ejeso krapa ene ewo edane enkane na metro fm ni wom no sada no amu ena Dawood Herbal yedi adwuma papa de number eye 0244 886437 0244 886437 ena 0201 681 717 ena we Sister Spices eye 100% natural anuanom enke kan wa bi anim Sister Spices de papa
yɛde yɛ aduane yɛde yɛ nkwan yɛde yɛ abomu enti yɛwɔ goat flavor yɛwɔ fish flavor yɛwɔ chicken flavor yɛwɔ stew flavor ɛne yɛwɔ beef flavor. Sister spices anuanom sisters food yɛn ne yɛde sister mackerel potipoti yɛn ne yɛde abɛdwa so yɛn ne yɛde sister spices ɛyɛ 100% natural yɛde aba enti mo a mo yɛ nuane tɔn mo a mo yɛ nkunuane mo yɛ yere nuane mo a mo yɛ medi wa manfo fie mo nyusu sister spices ɛno bɛma aduane no ayɛ kama obɛdum pampa so pizza roman hill so amene bantema dwomu a ubenya sister spices ibiatu uba CMB ni okashi won kraya ubenya biatu ya number ni 0243 53 5025 ena 0279 14 0940 sister spices ya number no ena the fearsome 3 eye enura ebenech heba afo ne diaba the fearsome 3 hepa plus pavi plasmos the fearsome 3 adro wei ena se wapomuden no enyina yi a onua mekamfo ma wo na awie se maana moto na kɔ baabi a yeton yeduro bia ye woni nsuo ene ye woni topaye eye 20 Ghana each ntine miensa nyina ye 60 the fearsome 3 se wonya bi na se wodo nom ema sebe mo nsabuo mu nye mekamfo adro wei mamo mo asroku yade ha mo esichire yade bi mojabruso bi waye kese abroso wuni atenka mpam ana waye mmere bi wo mpam infections bi tete wo doctor say oba de ema wani mie mroso dwene wo well being ho na de aka nyina no o hye wo ode beka ho ama wo the fearsome 3 eye hepa plus pavi plasmos ena wo de dwene well being ho ba bi etonru wo Ghana ha bia no okwa ubenya bia to wate bibini na wonte ase ya number ye 0542 77 8572 and 059 13 67 898 we are Volta Drill Limited yetunzio yeah yetunzio na yetune papa Volta Drill Limited akwenya no aba ma o onuaba ma utie me enei se wo pe woni a enim nsuo tu woni a ebetu nsuo kama pa de ama wo obetu nsuo ankekawa chimato bie nimu a eye Volta Drill fo wakwafa nkwanchanfo bia mo ma betu ma problems nko afre yen ni emesiesie ye blowing ye pump installation pump servicing any problem about bia ufie ho ye betu nsuo adwuma mu ho ye betu nsuo baabi a wo hye kwana bia no ye betu nsuo am nsuo aflu nsuo adwuma na wo ya afre ni emetu de ede ye nkwa abo nase ni ye nkwa twinsu papa mfama wate ahonjo da ban ni main office ne wo ye number eye 0244 299 520 0244 299 520 and 0266 43 2210 yeah akraku eze wasan de ibi kura san ba beka ho akra ya san fa send me why de o kan ye no mo amutu nsuo omo de ne pa bia ba ma mo ti free nyambo a kine kono akraku fa send me meka ho asem nso de akere mo ya Bolivia Enterprise nsunie onua ya the future life smart food no ya de san yade ewo ya Bolivia kachia se wo ye oba wo ye bema na wutie me sabre ya ye kasai yade bia be ko so abu ma sebe wo je wo ho enye ye yade ya wo yade ya na ye wo enuane ahode no na ahye mu matonchom vitamins ni minerals 23 amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina ahye sa aduane mu matonchom ye frɛ no future life smart food ye aduane a ya ye se ni mu animu ni mprempren ye mebɔ ho ban yeah ebɛbɔ ho ban ebɛbɔ daache ho ban against yade ntumi nyaw da future life smart food ene wutie mi a bra be kyerɛ yade a ɛha mu kyerɛ yɛn na ye ma wo ye nuane ɛsan ye nuai bi na kodi na nyankwa future life smart food ye wo Kumasi Sofo line alignment ye ne multi home ene di animhwɛ
Your number is 0246 010150. I feel 0242 87 8090. We may turn. I'm selling this house. It's a 5-bedroom townhouse. A danya a work room. Adam Krenum any womb. Ya to fence wa fa ho. Ya the door atwa no. Stores umienu anywhere ni mu. Ya sign ewo another rumor yes ye a flow so. E can stores ne ho. E mane ye miensa. E dino inside ya tumutai say a complete house a ye wie. Compound ne so ye the pavement blocks e na ahihye ho nyina ya tunsuo e wo fie ho bibia ye set o wo kitchen o wo toilet and bath different master bedroom enom ne de kekeka ho adankora ne ye num plus big hall e wo Kumasi Odium me say wo to dan a check the location first e dan St. Louis Senior High School e wo Odium e wo kwan ho pe Louis na chi ena sa den ya meken ewo kromu pe Louis ni ye secondary school na chi ena sa fie wo ye ton enkran ni Kumasi kwantempo yi so ne Odium wo ye ton location ni ye very good onua wani je ho frɛ sa number we sisi ya 0241 198922. I repeat the number again, take it 0241 198922 and 0548 181000. Yeah, why? A born so da form different na menunia no sisi ya why? Me pa mo chao adwuma kwanya muntie na mo nhye ne nso okay mo taye sa mentwe mamu o taye sa oba de akra ese di asemisa bia ni hobio mayi mi nse misa kwanya ato enchen fa simenum matia asembisa ni ho na se oba no ne birth set wo ho ewo ho ne de no ne weighing card ewo ho ah kire sa akura na di mfie sen afi na okọ 16 years fie no hu hia me edem wanhwe ya obenya asem kese na omodum nsuo nkata ne ho se ode akwada ne beba na wanyem krache yapa no kra na sto adwuma wo ho nka so wo so wanyem nkoyinwi e wa nurse fo ho obo ye mo mafiri no why not akwada wa yi aguda no ye behu mo behunu ye wanyem guda no so mo behunu ye no so pie mu a eno so wo na adwuma yo mamenchi abinchi hima wotie dwumadie pa wanyema mema wa ha honso na edem nete aho na edem wo no ti we nyina wotie ti wa hunu se de edem ye no na no yie no ekoyie a wanyema hunu ne ye ne ebeka wanyema chire ye bedi nkomo akra on se sa abinchi ho na koye hozra praise bia enkwada no a egu ho no dodo no a o ka se mire bi ne ekofa nkwada be 16 years as 14 13 bi a omo de ani se wo mugina mu wo ho no omo so obi isi bi wo ho ndi ho na koye ba bi ne se wo tete akwada wo ho ne se wan hwe yi a oba wo be mo wo sei ndi emi wanwa se wa menua ba yi me wo fa ase asorefo amaska fa ko haidan wo so obi ama me so ntime ko abinji asorefo aboa ogisika ko haidan wo se me ko abinji ko egosi sei ewi ase ye wasan aba wachi wa in the store no anda se obeye mu adwuma ana se store no se nipa ne se wo de be ma aye mu adwuma the store no mu na akwada ye ene na akɔwie de adroi etiefo ntie ne yie se edru ba bi afa wo hia tete wo ma fa wo hia tete wo ma mankwada ne hu se ebi ni ho se wa hwe yie na wa mankwada na hu se bi ni ho de ekuta wo na mo nwe na akwana na ante ase dia de bebe ni o maame nkasa ye mu kire se edru ba bi a na wo kosere nkrofo bi se be ya wo mbe mani bie okoso wo kosere nso so mo se gese yawe wansa endi agoba ne sa nkuta hodie we nyina ma nkwada ne so hu ni se ya maame kura kosere sere mema ena o manya sika adi endi koba ne sa de a se meso madrum mpani mfie so a ede na meso meye nanso se nam ye hia mu tete ye mane hu ni se abo na ye wi a awose wo mu wi bia
na se nkwadaa no te ase saa e ma ye koye nim afei nkwadaa no nso ntie wo maame nni bia enkyere se wonko wia wo dia wo maame die no eno na wo se wo ni die enti obi be ma 100 cedis 50 cedis enkyere se na wo maame nya bi ma wo enkyere se nipa ne do wo che wo maame o ebi na eni ho na nkobe ya ma na boroso enti ye ne ye ho se ya maame ni bi enti wonye obi a de wo che yade o na ye bu no ye hweye na emfa ye nkosi ba bia ebedru ba bi no maame fon maame tantan no ono kro no kwa na beba ewure ya ye ka na asem akwada yi enka wono na nka wo se wogina emayu o mo pon school ko ton ice water no o ton bi enka enye yi emayu e so de cotton ekosisa condemn e wo form e beton no enka oye bi enka enye yi abinchi market wonti ka je na ni niama no enka wonye obi nton ya nka obetimi du kura boa ayi o maame yeni ya na baake be okoton okoye pan no wi anu asa diska na bre ni nu yankuma no o mu de abeyi 3 na anu yeni ya na akore bo so o mu di steam ko ne nam gatem na o ma sesa condemn no o makoton ai Coffee Job man 200 million ai o makoton no o mu di bia to adwe no o mu di bia bre o mo maame endi ko no de nko ni hu kwan so o ye memasem endi nkwada amode emayo amode memasem ahyem trim se no na mudi bedidi enu de mabura bo bepem enche kora sa akwada we ya ka na asemi se nyame amoa no wansesa na adwen na wodi edam yachi mfie mienu ma se si anyin se maaye ne no sisi wo na ye ne say abinchi awade sebi wa hwe abinchi mpratwen ebekọ say part 1 and part 2 se de wo ka kora ne dan no eye dan na anta abonai container obi a wo high container dem no nya TV abom onim na chi ena wonya we de ebe ware wo enti wodwen se kwa kosi hefa ya wani agye ato maame atwene ya sabre ya tofon amount dia ya kora ne se edem se wodi akwara ne be ko school enti na wodi eda akwara ne ma ba wo nchen oba wo nchen wie ya sabre otifi a won go school wodi ne school na pim JS2 ena nka nyame adum free education ya ba kakrakra otimi wie 3 na otimi ko be se 3 years ni wie kra wate ne English kasa wa fanat na wo nchen ena wo yusu no se wo ma na duro se wonye ma obeyi egu wonye nipa bi so ta na chi ye ne kasa coach bi wo se nya ha nya fidie so a kemeka se nipa no wo ye odi o ye fo papa se ne obi gina na chi ena na wo coach na se nipa no on kan chen se me so wo ye fo sasa ko no na ye yodom no ye di bi be di wono so ba on so wa coach na ama na koto amenem enya mempena afedi mempena akoto amenem se team na on de musu on kan no mo onfa akwada ne ma na wode akwada no to be ba ne be ye test ahodo na akwada no nya ayade bia na nya no kura nso se wanyem ayi aguda eno so wo mu a obehunu akra ye twen no ntima me fansi ya se ne tie bia ye ne edem bezia medase eya kwa me akra ansa na obebem no ma me nka nkire matiefo se Dr. Time da so ewa abu akwa agogo ono na eda medimafo heba clinic no die ntia papa yi ye friend Dr. Time da so ne se wo yade no odi bekọ akochini eye obebre eye usika bekọ eye nanso oba ne nchen a o the time beto so ama yade no ubenya no aduro endi se wutie me na ye hepatitis A B and C stroke yade bi de wato form wanya kidney mu ha wa ye mrempem sabe infections bi na adwojo we wo low sperm count anasa o prostate na ye kese o power na ema nipadua mu yaw hernia bi fibroid bi esichire yade bi wunsabuo mu na enye onso wo power oba medimafo heba clinical papa the time beto yade de so amon ebu akwa agogo kumasi ye ya no wo ne number ye 0244 774282 ena 0245 61 6336 afei abapa mo your biggest online shop odi ko Google Play Store ana ko App Store se ya na ko download yen app no abapa mo se wo download wi a onua wuram na wuram a ade bi ehia wade bi apesa otoda ha ena wonso wonsa beka bie the biggest online shop in Ghana and this a wutie mi a yeton bi bia bi ewa ha no exception
wate o phone ne ye yam obeso frɛ yɛn kandeɛ wo pɛ yɛmɔ ne boɔ nkyerɛ otua kaneɛ mfo wa de mrɛ wa number ne yɛ 059 338 6133 afei 0593 391 848 abapa mo ya watafo 3 miles sakasaka park hɔ aha ɛyɛ biggest online shopper unie di dwa yɛ very credible afei Faith Homeopathic Clinic yɛnso ya kram fidie free India na nuanom ye be cheki wo nipadua no ba bia yade bia be sha edi wunya no ye behunu na se ye de aduro beka na yade ni ntumi ntina wo nipadua mu ye na physiotherapy akupuncha ne massage kwan so ya wo nipadua ne tie nyina beko wati ase ye twi free nipadua nim detoxification stroke ache wa abra untimu twetwon bra wa ye mre wo mpam asichire yade bi ye kofa bai sasabro bi haw enemu yade bi akofa wo haw kese de abrawo wanya ani ho haw bi ana hepatitis oba Faith Homeopathic Clinic anuanom ye wo mfidie ye wo nuro enuro ketefo no ahenema kokoben ye wo ye Benjomas company e wo 18 junction ne so ye number ye 0244 58 3859 afi 0275 96 9414 and the Latus Enterprise yansu ye wo Kumasi adum asada house kwane so onuaba ma wutie me wa wusi wudan ana wusi obi o wa bruchire dan e ma ne mfa ne oman hana ho hane ho emfa mfiri ho ma ha say Latus Enterprise aba wode de ebeto no abruchire oni bi abagana ha enti wo pe PVC pipes bend ne fittings ya abruchire nsa no de ya Turkish doors paint chandelier light wall light electrical cables kitchen sink and taps OPWCs tiles normal bad booth and enyoma ye use wo bathroom bathroom wares na ni nyina no ubenya bi wo Latus Enterprise ye ton pumping machine so your number is 0242616585 Hepa Plus Pavi Plasmos eje triato eja fasimenu na me dase na me ntia abintifo nyina market for mama ho nyina me che obia okay na me ntia dem so me chia ne pa blind dem nya me ntia why say o ye a good Samaritan wo de Adam Ibrahim Mama say say na me frɛ no wo di 50 cedis aye white wedding ana nana nyesa so say mama me 50 cedis okosre no o di 50 cedis and mama me no nana me kan say no mami na ama na basa mami na ama na basa hwe omo bia hu say me de mmobbo me ni bi nti say obai nana ye chichiri nsuo so ana oba onya 5 cedis fa mafie na me ni bi amenka se mo bi aja nana da bio o ma nkofo no mo ho nya hu se me de enye kra o wo mo no ho so sa na me pa kire wo mo no ho so wan chichire no bi aso ano sa na me pa kire nti wo ma nkora no nyina fa ne se ya fa ne fo wo de mana obebie nti ye so Adam se ge na anyim muda me pese me ba duro bi adin sa bire aduro akora na yegu ni yam no etim bi pharmacy sa bire aduro ma me we ba na magu ni yam no ubie pharmacy aduro na nkom ni nyina fi Adam ntia na wode nkuto ene don pompo no se wo se me mani 20 me mani 50 me mani 30 enti akora na wo se Adam wo bi mi wa wo so container mo wonni minchi se Adam wo yare so wo den wo gina ha na wo si coach enye coach bia o eye ne mpana na coach nu ma mi bai ene coach nu no woni Adam na team up enti wo se wo bi na question na o ye din na de ge ne be ka no ene oba be ka he ne ka sa so honti o fe ma mi we na wote ho no akani ka ma mi we na wote ho no me bitimi ko dware ba kra na obese o hwe madagem Adam wo ye president Adam wo feche me Ghana mema nyina na ma me ndi ba ma wo se fa wo wi asa san ba wi mi so ka ho na do fudi ade be no ma mi na ne yema mre sa se de ntia hwe kotoko se na na se o yam ya enche se fa o yere che nti ma mi de won de ne yema ye sa se me de me ba ma for free o ma me hwe o mo mtaku mo me sempa me aso me san de me ho aba na den o hia be nko eya ma ye nye sa o eya ma ye nye sa so obi wo kire na sa wo boa na yen gan abibifo yen nana obi boa wa na obi bibia fi ho ye wo sa how no
o saa ha no o ɔwɔ botaye nti ɔboa yeah nti ofisa ka maami fine maami nyane ba be ma na ti ho no nti ada me boa maami no ofisa obeso so akora we tia oboa na da bi se me de me ki mo so am ko da me dem woni mfaso ko a wunya na faso nti eto dokoro na ya hono no nti woni se oba be hono dokoro na wonya mfaso bebre nti o mu ko da me dem oba na o ka maami na si abonte na ɔhwe ni ba no na maami susu ko so na me san dwa no kan na wo hu se adam dan nie wudem wo san hwe oba watena ho saa bo so se nie enfie se nie watena afia hu ba nda fe na obesu tena na kobra nti day 1 hu day 2 hu watena wa be se bo so be se na nsia o so o kan no omo ne ko hwe nti that time na unti otek na unti na kobra kasa wu ade num na enkaw me pacho tama asam ni se na mete se o mo breki ntina ma afi na me de asam na ba oni bi aja wo ho watie na me ori ubai eya ko waya pacho ba 3 months ya ni manti we ya hwe nti se bibi se bio ya fu bi wonu ho kura akora na nya bio ena sa ko fo so se wo se wo ba so a wo se no so a je guarantee hu ja nyina nya sika na o de ma ntia o ye ne de ma ne nko mo hello babo ni mo se de odo aye wo de so de jenjen na so de ni sika ntia o onim de wo hu okay wo ye de bi ontum de akere no nti ma me be ka den kra o fa ma me ne ye hwe okay ya be sra batan no wo ba kan se oyem ene o mani nkomo he place o ba ne friends place la nti se ma mi kra di nso bi na place la onim se me ni bi na kasa de o kasa de oboya otuwe se wo kasa mo iska na se o su a o da na kakra obeti ase woni se ne ma me tie anie abinchi o ton so mbeto uton sa no tofi bia mbeto nti place ton we bia ko benya faso de abafie dan se o de na ko ma edem ya se wo di watem yo indirectly wo di na tem o ma mi ya oti we we kasa okay na wo no ko wo kubolo bi na ko de ra to so se na man time you say ba this amaba say producer pn say akwana ba wabanti ya be ko kan ofi ye hwe matebeda se aja na wiai awodadie mu nchi ankoma wo ye frɛ Daniel owusu buate dodo na nim se ye frɛ na awusu atasema so na wowo na nedai wanya afeko e de aka onfie ho na wa wuni aba dan na buate ya wo Canada Edmonton Alberta ene na wiai ose wo sere nyankopon ni nhira na ho bambo ene ne nkwa husan se nkan happy birthday to you Daniel afei ye from Madam Patience Frimpoma we teacher e wo Konongo RC Primary ene obapa wanya afeko e de aka won fie ho na wunu abesma ko hene baseawo oya accountant wadi ya pharmacy kumasia ose obapa na wudi wa wodai nyankopon nhirawo no wonto won kwadem happy birthday to you Frimpoma God bless you Uday de Pine Priska oya fashion designer ewo Abrepo Highways kumasia ene Pine obapa wenya afeko aka wonfie ho na Ajimai Daniel ya wono nso wo Jimadan Trading Enterprise wo Ashtown ha mrum o kyerese ene ye wa wodai Priska osre nyankopon nhira ene na ho bambo se entoso happy birthday to you God bless you afei awodadie mu ntia nkoma Deacon Edward Boateng Lighthouse Assemblies of God Pankrono Estate ene Deacon wenya afeko e de aka won fie ho na junior brother se nedai osre nyankopon ni nhira nyankopon na ho bambo ene ne nkwa husan se enkan happy birthday to you Deacon Edward God bless you afei amanfo adwenkyira amode aba no mwadama ene wiei mama yemfa bi wa fidie so Krobea nie ya wonso nie mejoso efre me danso metie ofri kwaso Amazing Grace Metal West na metie ofri Krobea
ɛdɛm no ɔnhwɛ ne ho so yi paa na asɛm na bɛduru anim ne deɛ menim sɛ maame no ɔnka na kɔma nto ne yam biribiara bɛyɛ fine ama no meda ase amemfa akonya wei so nkyia me master ɛgya apia wɛdɛ ne a ɔwɔ aprɔma ase samee mu nsura no hɔ naa fa wotie wo paa nti mefa akonya wei so akyia no ɔma ba wene yo Nana Krobea oni waridwafoɔ a moyɛ adwuma Awurade nka mo ho na Awurade mmoa mo na sister na ɔwɔ mo anim ne mo kasa no sister na asɛm ɛyɛ mmɔbɔ sister na asɛm ɛyɛ ya na mede kakra me metumi aka nyinaa ne sɛ ne sister ne tiwa ɔka nyinaa no ne me ɔka nyinaa no me mehu ne matenka meti na no sɛ sister ne ba no akwala ne nye n'ania because ɛwɔ sɛ wotie bɔ ani din kora na ɛwɔ sɛ wohunu baabi wɔ firi because ɔde biribi na ayɛ akwala no ɔde biribi ɛna ayɛ akwala no nti nyɛ bɛtɛɛ sɛ obɛtumi nya ne ba no fala saa ɔde forget ɛna ayɛ akwala no baabi. Hello, good afternoon. Nana Krobea, Michia, only what tea for you now. Nana Krobea, Mr. O, Wadaroma, Mumbo Ukutu, aha. A diamond hookwa, me too kutunka, not me right to check her, and I was it. I made my palm. Nana Krobea, Mama, Miss Sama Fisher Paso so. Why keep in a mayor voice may I blame? Yamin come home, mom home buying. Or Mujume dear Muji, and maybe on from concern from Mamma Yansan and the any room. I'm when you mano, and moi do nippy, any do ye be so. I mean, Slamu now, Mujumaso. Baba, why keep Kenya Sibo food? Nana Krobea, and I'm much a good afternoon. I'm just here, dear. Mamma, you don't pa. A woman. Anna, Pia, I catch a good girl, Francis, more. Grand Jew, I just a chia. So for me, Nana, I was a Kajago, no tea. And a Pia, Nana, you too. Nana, no dear. And then Grace had your idea, and I did wear a juma. Since she is subaing, it is subaing, come on, Anna is subaing, and it's really maybe a call. So we show subaing here, but so will be our double call. Then I had seen Namdas. Good afternoon. And some I call it Mera when then so. Na ye hu nipa no mo bi sabio said ye tete wo mo na said ye omo de dem ene na busuafo na anane nkrofo ye sabio en famra kwan so na me mesre se anka mo betimi amoma emra ne omo ni na amoma omo nyina nyina emra na no. Okay, mate yada moase ene mo adwenkyere na enawie yi opanyini owo United Kingdom mu de yedi mu bra kwame bra kwame ene dai wawoda wo UK na yesre nyankopon hira nyankopon ahobambo ene ni nyinkyere so wura kwame ene wawoda yi omfa no mo ma wo nkwa husai. Happy birthday to you, God bless you. Okay, yada mo say ewura kwa akoma to yam ate de wuhia ya oba beboa mpachane krach de deba that's also ye bema sebe ni bibi dani bibi so a e ma ne mfa akoda de ma na ye nhwe de nka ye ni mienu e betu ye nyina wa asante memu why mpacho ti say papa mu